Fiase ɔyoko. Ok. Ɛnneɛ na menim sɛ Afigyase ɔyokofoɔ nyinaa saa berɛ yi mohwɛ yɛn na moretie yɛn live nso. Baabi a wowɔ biara nso hwɛ yɛn na tie yɛn na deɛ ɛba no ano ɛden. Bɛma na ɛɛm ɛdeɛn na ato woɔ? W'akosɛm ne sɛn? Anɔpa deɛ ɛyɛ bɔkɔɔ, sɛ ɛnyɛ bɔkɔɔ saa a, asɛ mayɛ container bi wɔ ɔyoko, metɔn provision, nti metontɔn adeɛ saa na girl bi nso yɛ. Ɛnne no wɔ fam ma me. Mepakyɛw me ma me metɔn provision wɔ Eko ɛna sister bi ɛba na ne nua bi wɔ me nkyɛn ɔtɔn flower ɛna ɔbɛhuu me ɛna asɛ nkɔmmɔdidie mu a ɛna ɔse ma wa ɔbisa me sɛ ma ware na mese me nware yɛ ɛna me mede too n'anim sɛ wanya bi a ɔnka no ma me ɛna ɔse baabi a ɔwɔ no ɔba awareɛ nti ɔne obiara wɔ hɔ nti ɛdi nnansa so na mehuu sɛ ɔreba. Ɔbaa na mmaayewa mmienu di n'akyi. Ɔma me ɔma nka hwɛ ankyɛ na ɔkaa sɛ ɔɔpɛ baabi adwensɔ na ɔkɔ me kɔ. Mm still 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 ɛɛm wɔn send me message sɛ Marco yɛpɛ sɛ yɛte yɛn nua bɛɛma no nka pɛɛ yie o na yɛatumi aka bi ama no nso yɛnte ne voice no yie ɛno nti ɛɛm mepakyɛw pagya wo ne no ma me biem saa pagya mu ma me biem wada ma. Na edi nnansa so no, ana ɔno mmaayewa mmienu di n'akyi. Ɔbae na ɔkyeaa me na ɔse ɔpɛ ɔkɔdwonsɔ me container akyi. Ɔkɔ na abaayewa baako di n'akyi. Nti ɔbae no ana ɔbɛgye me number sɛ ɛyɛ a ɔbɛfrɛ me akyea me. Nti wɔn kɔe ankyɛ na menyaa call. Mekɔ mekɔ pekee no na ɛyɛ ɔbaa nti me pekee no ɔbisa sɛ mahu nipa korɔ ɛna mese ae. Ɔno sɛ hɔn sɛ sister Mercy na ɔsɛ nnyɛ ɔno a girl no girl no ɔka ho no na mebisa no din sɛ yɛfrɛ no sɛn na ɔbɔ ne din kyerɛɛ me ana ɔkaa sɛ maware na mese menwareeɛ na mekaa sɛ ɔno nso aware na ɔse ɔno nso nwareeɛ na ɔse ɔpɛ sɛ nka ɔne me tena na mekaa sɛ saa na ɔse mekɔ wopɛ sɛ ɔne me tena deɛ a mekɔ mebɔ mpaeɛ sɛ mɛnya me ho kani sɛ wa wo so ɔne di ho na ɔne bɛtena deɛ a Mepɛ saa na mekɔɔ fie, mekɔ, metee aseɛ na mekɔɔ fie na mekɔbɔɔ me wɔfa, me wɔfa amaneɛ. Na mekaa sɛ manya ɔbaa bi wɔ dade ase. Ɛna ɔ, mekaa sɛ ɔyɛ ɔnkɔgya me nkɔhwɛ baabi a ɔte. Nti ɛdi 3 days na mekɔhwɛɛ baabi a ɔte. Mekɔɛ na ɔno ne soa wɔ store. Ɛna ɔma yɛkɔnya tena so na me wɔfa bɔ amaneɛ. Na ɔkaa sɛ ɔnana na ɛhwɛɛ no, ɔnana wɔ Tarkwa. Nti Nyame yɛ adom a boso mehu no September nti nti bosome a ɛdi anim ɛyɛ October no mu no wɔn ayie wɔ Eko nti wɔn nana no bɛba bi nti me ɛna me kaa sɛ bi mate nti mehwɛ anim mehwɛ anim ara sɛ ɛyi bosome du no ɛbɛso na ɔba wɔn nana aba nti mebisa wɔn sɛ wɔn nana ɛntumi amma ayie no nti ɛna wɔn kaa sɛ benya wɔn bɛba nti me me gu so ɛrehwɛ ɛrehwɛ sɛ wɔn nana bɛba na makɔ makɔ makɔkyea wɔn nana no nti Wei ɔbaeɛ na ɔfrɛ me sɛ ɔnana aba na ɔde fon no maa nana na me ne nana kasa sɛ ɛda sei mɛba abɛkyea no. Nti mekɔɔ fie na mekɔbɔɔ me wɔfa nso amanneɛ sɛ afei na ɔnana aba ɛna me nana me wɔfa ayi me nana baa baako ɛna ɔyi me wɔfa kumaa baako ɛka ho sɛ yɛnkɔ nkɔkyea no ɔnana no. Yɛkɔeɛ na yɛba wɔn bisa yɛn kwan sɛ me wɔfa me wɔfa kumaa no bɔɔ amanneɛ ɛna ɔse Ɛte saa. Ne nana no adi kan abɔ no amanneɛ sɛ biribi wɔ hɔ, biribi wɔ hɔ saa. Enti yɛba deɛ a, ɔbɛfrɛ wo papa na waka akyerɛ no. Nti deɛ ɛbɛsi biara na wɔn nso aka akyerɛ me. Ɛnna wɔfrɛɛ ɔpapa no bɔɔ no amanneɛ. Ɛnna ɔpapa yɛɛ sɛ anka ɔmfa no mmɛkyea no wɔ Tarkwa hɔ. Ɛnna wɔkaa sɛ, Sɛbi o, barima no nte apɔ nti ɔnte aseɛ na yɛnyɛ biribiara wɔ dadeɛ ase. Ɛduru hɔ a na wabata akyire. Ɛnna ɛnna ɛno nko twam na wɔkaa sɛ mene mɛdi kan mmɔ kɔkɔɔkɔ na nti ɔyɛ wɔka kyerɛ me sɛ mekɔ fie kɔbɔ me wɔfa ma sɛ abusuafoɔ sɛ medi kan bɛbɔ kɔkɔɔkɔ ansa na mabɛyɛ ne ho adeɛ ɛna wɔka sɛ mempɛ sika kakra nhyɛ ngu apum na mempɛ sharp na memfa kɔma wɔn na ɛyi me wɔfa wɔn. Mepakyɛw voice no san kɔ fam bio. Ɛna ɛyi medi mepɛ kakra hyɛ ngu apum na metɔ sharp na me wɔfa ɛkɔgyaa me na mekɔma abusuafoɔ no. Enti mede m'akoko kɔkɔkɔ no awie, meretwɛn sɛ ɔbaa no bɛba. Mebis mefrɛ ɔbaa no sɛ da bɛn na ɔbɛba a, ɔse memma no pressure. Ɛɛ, me nneɛma yɛ fi a, ɔsi ɔsii first one no, ɛna me mefrɛ no sɛ me nneɛma san yɛ fi, ɔse me nneɛma no asene, nti mentu ɛno ngu na mentɔ foforɔ ansa na wasan asi me nneɛma no bio. Me mepɛ nsuo nso a, ɔse menhu no, ne hɔ a na ɛkɔ nsu ma me. Ɛɛ, afei deɛ ɔsan ɔsan hyɛ ne nane sɛ memu memfa mema obi nko mempɛ obi ma no nko nsu ma me. Na mesɛ ah na me ne wo a me ne wo te no wowɔ hɔ a me nsa mpɛ ɛyi memmɔ wo ɛyi nsu paa. Afei deɛ ɔse meha n'adwene. Ɛna. abufuw bae nti ade kyee mamfrɛ no ɛna ɛɛ ɔno nso amfrɛ me nti ade kyee bio na ɔno ɔfrɛɛ me na ɛyi obisa sɛ ɔkaa sɛ ɔkyea me so megye no so nti mekaa saa na ɔse nti ɛna ɔse mehyɛ hɔ na mese na anka mawu a anka wate ɔse mekaa sei ɔse mɛto fam ama no nti ɛna ɔkaa sɛ wɔntumi me mɛgye me sɛ ɔntumi ne bɛrima a ɛfo wɔ n'anum ntena ɛna mefɛ no bi a na ɔde bɔ so sɛ ɔntumi ne me mɛgye me sɛ ɔntumi ɔntumi ne me ntena ɛna medwen ho so a wɔbu me kwasea na mese daabi mede ba wɔ anim na de baabi a ne kora da no wɔde ato ama me. Mm. Uh, meda sɛ na ɔbaa no um, yɛfrɛ no sɛn? Yɛfrɛ no Hana. Eh, Hana, okay. Na wose Ɔba ɔ saa Hana no ara na ɛbaa wo wo container no mu a obisaa wo sɛ wowɔ ɛm ɛyere anaa wowɔ mpena no? Ɔyɛ ɔfɛ phone so. Ɔbaa bɛn na ɛbaa hɔ no, ɔdi nkan baa hɔ no? Ayi sister bi, girl bi tɔn flower wɔ ne nkyɛn, ne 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 sister. Ɔno tɔn flower? Girl bi tɔn flower wɔ wo wo nkyɛn hɔ? Ɛm ne sister, ne sister no yɛfrɛ no sɛn? Han ayi Mercy. Okay, Mercy nua ne Hana anaa? Mpakyɛw ɛbɛyɛ ada ɛyɛ adamfoɔ. Ok enti Mercy no ɛna ɛkaa Hannah de no maa wo? Mebisa no ɔse wamfa no ammrɛ me. Ɔse ɔba ne kwan na odi n'akyi na ɔbɛhu me. Dabi o, sɛ sɛ ɛberɛ a Mercy no baa hɔ na ɔbisaa wo sɛ. Maware. Woaware no, ok, wo wo woka kyerɛɛ no sɛ wonwaree. Mpakyɛw. Na sɛ wɔnya ɔbaa bi a. Ɔmfa no mma me. Ɔmfa no mma wo. Mpakyɛw. Ok. Enti no akyi no na ɔde Hana baa mo adwuma mu hɔ. Ɛbɛ, wɔn, wɔn baa hɔ bɛyɛɛ dɛn? Wɔn sɛ, ɔsɛ ɔbɛkyea me, wɔn anka hwee. Ɛna Esther no gye me number sɛ ɛwɔ mu a ɔbɛfrɛ me akyea me. Mercy, ɛyi Mercy na ɛgyee wo number. Mpakyɛ ae. Good. Sɛ ɛwɔ mu a ɔbɛfrɛ wo akyea wo. Mpakyɛ ae. Ɔ, ɔno na ɛfrɛ wo kyea wo anaasɛ wɔde number no maa obi foforɔ ɛna ɔfrɛ wo kyea wo? Mpakyɛ ɔde me number no maa ɛyi nipa foforɔ. Hwan na ɔde maa no? Ɛgɛɛ no a meka ne ho asɛm. Ɛyɛ Hana. Mpakyɛ ae. Meaning sɛ wo kaa sɛ Wo obisa wo sɛ wowɔ yere no a, wose daabi, ɔbaa biara nni w'akwaa mu. Na wonya ɔbaa a ɔyɛ single, ebia ɔno nso repɛ barima a ɔmfa no mma woɔ no, ɛna ɔde ɛyi Hannah baa wo shop hɔ, ɛna ɔgyee wo number so ɔno bɛfrɛ wo, ɛna ɔno afrɛ na Hannah ɛfrɛ woɔ, meaning sɛ wɔne Hannah di nkɔmmɔ sɛ obiara nni wo ho. Enti no, wɔde wo number no maa Hannah, ɛna Hannah frɛ wo. Ɛyɛ, Hannah frɛ woɔ no, nkɔmmɔ bɛn ɛna ɔne wo bɔɔe? Ɔfrɛ no, ɔkyea me na megye no so, ɛna ɔbisa me sɛ mahu nipa korɔ no a, mese. Mpakyɛw bue w'ano. Ɔgye me number, ɛyi, ɔfrɛ me na ɔkyea me na ɔbisa sɛ mahu nipa korɔ no a, mese aane, ɛyɛ hwan, na mese sister Mercy. Na ɔse ɛnyɛ ɔno, ɛyɛ girl no a ɔka ne ho no, na mefa sɛ ɛfo ase na ɔbɔɔ ne din, na ɔbisa me sɛ maware, na mese dɛ menwaree. Hannah bisaa wo sɛ woaware? Mpakyɛw aane. Ɛna me nso me nso bisa sɛ ɔno nso aware na ɔso ɔno nso nwaree. Ɛyɛ biribi a sɛ ɔpɛ sɛ ɔne me tena. Hana no na ɛkaeɛ sɛ wɔpɛ sɛ ɔne wo tena. Ɛnyɛ wo mpo na asɛe no pɛ. Hana antwɛn amma woanka ankyerɛ no sɛ, Hana, ebia mepɛ wo anaasɛ ebia biribi a ɛte saa. Ɔno ara na ebuee n'ano kaa sɛ wɔne wo bɛtena. Alright. Yɛnhwɛ container no a woyɛ no, ɛdeɛn na wotɔn? Metɔ provision nneɛma. Provisions abɔ be meboa. Ɛmmɔ be so but na ɛyɛ. Nneɛma wom mm Na wo ara na wote ano tɔn anaasɛ wo ne obi na ɛwɔ hɔ a wɔtɔn de ma woɔ? Mpakyɛ me ara. Mpakyɛ me ara. Wo ara? Mpakyɛ. Adɛn w'ani no ɛyɛ woyɛ partially like wohunu adeɛ kakra anaasɛ foin koraa? Mepakyɛw ɛyɛ fon so but Meka sɛ metra faako a, me ho bɛkyere me. Ɛkɔm kɔ bɛkum nti, mede adwene na ɛyɛ biribi. Enti obi retɔ adeɛ a, ɛsi dɛn na wohunu sɛ wei mekɔyi ma no, ɛyɛ nsesa a wotumi sesa de ma no? Mempakyɛ o, sɛ wɔma me ten cedi a, memfa nto konko no mu, mede hyɛ baabi na five cedi a na mede ahyɛ baabi na coins na mede gu de gu coins deɛ meyɛ deɛ m'ani ne nyinaa mehu ne nyinaa. Wo wosɔ mu a wohunu, wogye di, wommɔ ka, wobue kɔntena no mfie sɛn ni? 2020 ayi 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 2024 yi ara mu. 2024 na wobue container no. I see. Adɛn na wompɛ obi nkaa ho na ɛyɛ a wɔayiyi ama wo because ah Ghanafoɔ deɛ woanhwɛ yie a obi bɛbu wo da ko. Ɛna nka mɛpɛ obi a na ɔne no atena na ɔno nso wabɛyɛ me saa no. Ah nti mm wopɛ ɔbaa ne no atena. Na nka wahwɛ saa nneɛma no de ama wo. Na me mepa kyɛ sɛ nka wonya akwadaa bi ebia ɔyɛ trusted a, na nka ebia ɔte ano na wɔboa wo adetɔn no mu nkakra nkakra even before a wobɛnya wɔ ba koraa aware no ama no abɛhwɛ ama wo. Saa no mu den, woanyɛ obi nso a wobɛtumi abɛdi me sika ɔnkɔ. Mm, bɛwiawia nneɛma koraa akɔma no boy, ɔyɛ ɛyi bɛrima nso awiawia de akɔma no girl, ɛnneɛ wɔn bɛtumi ayɛ. Na busuani biara nni hɔ a wonni nua ketewa anaa ebia wo sister ba bi anaa obi a ebia obetumi aboa wo adetɔn no mu kakra. Ah, me maame ma yɛyɛ three, yɛn nyinaa, me na metɔ so mmienu, baako kumaa nso awie sukuu a ɔyɛ n'adwuma wɔ Kumasi a. Okay. Nti me ne obiara wɔ hɔ. Wo ne obiara wɔ hɔ. Mpakyɛw ae. Mm, sɛ ɛwɔ sɛ wo nuanom nso ehunu wo condition na at least nka wɔn pɛ obi a ɔbɛboa wo nkakra nkakra because wɔn nim sɛ wonwaree ɛna wonni mpena nso. Ɛmm anifira no kafre o, wo bɛfa no asase so anaa sɛ yɛwoo woɔ no ɛna saa na ɛteɛ? Mpakyɛ mɛfa no asase so. Mante. Mpakyɛ mɛfa no asase no so. Berɛ no wo bɛfa no ha yi ara? Mpakyɛ. Te yɛwo wo nyinaa w'ani da hɔ kama. Mpakyɛ. Bere bɛn na anifira ɛmm ɛhyɛ aseɛ? Mm mekɔ school no na mehu adeɛ but ɛyi nurse foɔ ba school so wɔn bɛ check yɛn ani. Mpakyɛ wokɔ hospital no a wokata w'ani baako a wɔde aba esisi so no ɛno wɔn edum so ma ehu ɛna wɔka kyerɛ sɛ mekɔ fie a menka nkyerɛ m'awofoɔ sɛ daakye m'ani bɛ ɛbɛha me ma mpakyɛ me akwadaa sɛ me nso mekɔ a manka ankyerɛ maame mo nti meduu class four no na yɛ school no yɛkɔ no anɔpa ne awia nti eduu awia na yɛkɔ a asɛ ɛbɔ bɛyɛ 3:30 a na esum aba class nti wɔn sɔ wɔn sɔ light wɔ class nti mehu adeɛ kɔ adeɛ na mehu menim sɛ ɛhyɛn na ɛma mehu bɔɔl no. Enti m'ani no nnyɛ me hwee na mpo ɛnyɛ me dɛ mpo nso. Nti mamfa no sɛ m'ani na ɛresɛe. Menim sɛ light no na ɛma mehu bɔɔl no so nti mesɔre fi akyiri ama bɛhwɛ bɔɔl no so na makɔtwerɛ. Nti saa ara nti meduu class six no na mehwɛ ara na ntoa so bio na megyaeɛ. Nti mantumi annu baabi a megyae sukuu. I see, because of w'ani no nti. Me pa kyɛw. Ah, na wa wanya mfeɛ sɛn? Me pa kyɛw, seesei mewɔ 30 years. 30 years, ɛna w'ani no nso Ɛkɔɔ off koraa no ɛnyɛ sa. Na mewɔ bɛyɛ 18 to 19 years. 18 to 19 years. Na wo maame ne wo papa te ase? Mepa kyɛw, wɔn nyinaa afiri mu. Oh. Ha! Ɛyɛ awerɛhosɛm papapapapapa. Na wɔn firi mu ansa na w'ani no kɔ off koraa anaasɛ ɛkɔɔ off koraa no na wɔn te ase? Ah, me maame firi mu no na asɛ na ɛba, na mfiri a nso na mehu adeɛ kakra. Na wɔamfa wo ankɔ hospital antrae sɛ wɔbɛyɛ ho biribi? Ah, me maame firi mu no, me nua, me maame kumaa na ɛdii adeɛ, ɛna ɔde, ɔ, me na, me na mekɔdii ne hɔ na mekɔtenaa ne nkyɛn nti, ɛhɔ na ɔkɔhuu sɛ m'ani no nhu adeɛ papa na ɔfrɛɛ me wɔfa, abusuapanin sɛ ba n'ani ha no nti, ɛna ɔmaa yɛn sika sɛ wɔmfa nyɛ insurance. Ka yɛbɛkɔ no, Lekki hospital foɔ baa kuro no a me ne, me ne me maame wɔ so no, ɛna ɔde me kɔtraa hɔ, ɛna Ɛduu ɛduu ɛyi no a wɔbɛ tɛɛse me no, m'ani so ayɛ me kusuu na mehu baabiara. Ɛna wɔn ka kyerɛɛ maame kumaa no sɛ wɔnyɛ ntɛm mfa me nkɔ Asamoah hospital. M'ani de otuu no fo ɛna ɔma me wamma yɛankɔ na ɔma yɛkɔɔ Yɔmmoase hospital. Ɛhɔ na ɛhɔ na wɔn nso kɔ tɛɛse me ara na wɔtwerɛ nnuro ma me sɛ menkɔtɔ ngu so sɛ daakye mɛka dɛm. Na aduro no mokɔtɔe? Aduro no kɔtɔe. Mode guu so? Mpakyɛw ae. Ɛna still anyɛ yie. Na mode gu so no a na deɛ ɛteɛ ara na ɛteɛ no wansan anyɛ follow up amfa wo ankɔ biom. Aah ɛyi ɛfiri ɔba ɛyi ɛyi bɔme ɛhɔ na ɛfiri firi ase wɔ ɔbɔme ɛbaeɛ na Ɔbɔme. mpakyɛw ɛna ɛyi abusuapanin san de me ɛkɔ ɛde ɛma ne sika sɛ ɔmfa me kɔ ɛyi ɔyeko hospital bi wɔ ɛfɛ na ɛfiri hɔ Anyanka ɛhɔ yɛkɔ hɔ na wɔn wɔn ɛtɛste na wɔn yɛɛ me ne nifa no operation. Nti sɛ me meka sɛ nifa no asɛ metumi de hu light kakra ebi deɛ mefa nhu hwee. Nti nifa no hu light kakra wohu hann a wohu mete ha yi ɛɛm wohu biribi kakra. Oh daabi menhyɛ da nhu saa. Baabi a mete deɛ wonhyɛ da nhu mm I see hmm ɛyɛ hmm ɛɛ ewiase nso emu nsɛm no ɛdɔɔso o nti na da biara yɛka aniyadeɛ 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 mepaakyɛw o ɛnnɛ yi sɛ w'ani no ɛyɛ wo bisibisi anaasɛ biribi a na wabɔ mmɔden asɛ wobɛpɛ ho asɛm aka ntɛm na atumi aboa nti yɛnhwɛ ɛmha na ɛbaa w'akwaa mu no before a wokɔ akɔtu ne tiri nsa no ɛɛm wodɔ afuo no so kakra wama woanɔ so hmm ɛbɔe na ɔka kyerɛ wo sɛ ɔpɛ woɔ ɛwɔ phone soɔ no Ebia na ɔba, woma no sika kakra, ebia, Oh, Eric, mepɛ m'anom tea, woma me Milo, woma me milk, woma me asikyire. Ɛne saa nneɛma no na ɔyɛ. Sukuu mu deɛ store deɛ ɔba deɛ ayɛ sɛ ne dea. Ɔfa deɛ ɔpɛ biara. Ɔba a ɔsesa deɛ ɔpɛ biara. Ebi wɔ hɔ a deɛ na ɔsesa. Oh obi wɔ ɔyi ɛyi drinks ebi wɔ nso ɔyi ɛyi ɛwɔ yɛ ka sɛ ɛyi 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 Milo three one ɔte baako na ebi wɔ nso a ɛyi samina ɛbɔ nkura no bɛ yɛ azuma no ɔtumi yi bi pa paadi na oyi. Oyi a na ne ba nso ayi ayi Kalipo ayi fresh na oyi a na ne ba ayi. Mm-hmm. Okay. Na before wobɛkɔ akɔto ne tiri nsa no nso no, um, ɔbɛsra wo koraa wɔ fie da? Apart from sɛ mehu no ɔno ne sister no meka sɛ nam so mehu no ɛna ɔbaa ɔma bie. Deɛ ɔbɛba no ɔba awia bɛpɛ nneɛma wɔ Wo store nko na ɔba. But sɛ wɔne wo kɔ fie ne kɔgya wo fie sɔ wo nsa de wa store no ɛwɔ wo fie anim anaa? Dabi ɛwɔ Yeko mebɛyɛ no Yeko. Eti wobɛyɛ no Yeko na wo afigya ase? Dabi mete Yeko hɔ but me kurom kasa no bɔ me ɛna mafi bɔ me aba Yeko. Okay. Nti ɛhɔ na meha dan nyinaa na mete hɔ. Ɛhɔ na han dan Enti da koro koraa wamma ammɛtena wo nkyɛn amma adeɛ nsa ansɔ wo mu koraa amfa wo ankɔ fie da? I see. Enti ɛm, ɛberɛ a wɔne wo di nkɔmmɔ fon soɔ sɛ ɔpɛ wo, ɛm, ɛne adeɛ, ɔpɛ sɛ ɔne wo tena no nso no, ɛdii sɛn ansa na worekɔ fie akɔtu ne tiri nsa? Ah, ɔno na firi Tarkwa baeɛ no. Ɛdii sɛ ma was, wɔno ne wo, ne wo adi nkɔmmɔ wɔ fon so nnɛ, na waka akyerɛ wo sɛ, na ɛm, wonni ɔbaa biara wɔ w'akwan mu deɛ, n'ani gye wo ho, ɔpɛ sɛ ɔne wo tena. Wɔne wo dii saa nkɔmmɔ no, ɛdii bosome, bosome mmienu, mmiɛnsa ansa na worekɔ ne fie akɔtu ne tiri nsa. Mepɛ sɛ enya bosome mmiɛnsa. Bɛyɛ bosome mmiɛnsa. Nti bosome mu bosome ɛ bosome nan na ɛwɔ mu na bosome mu na mekɔtu ne tiri nsa. Bosome wei ara mu ɛna wokɔtu ne tiri nsa. Ɛna ɔne wo di nkɔmmɔ wɔ fon so no nso na yɛ bosome bɛn mu? Ayi September na mese mehu mede huu no. September, October, November, December. January. January. Na kyerɛ sɛ 5 months o. Ɛ 4. Ebia mehu no mu aka aka sɛ na September ne aso. Okay. Eti this month yi ara na wokɔtu ne tiri nsa. Bosome wei mu ara. Ɛna bosome wei mu ɔso wɔntumi ne wo ntena bio. Ɔsɛ baka fo ɔsɛ. Ama meba wo deɛ twɛn. Wokɔ akɔtu ne tiri nsa no, wo ne Hannah di nkɔmmɔ ɛma ne ka kyerɛ wo sɛ bra Eric ei, ɛmfa wo ne wo condition me Hannah na mese medɔ woɔ. Nkɔmmɔ a na wo ne no die kyerɛ me deɛ a na ɛda adie sɛ ababaawa wei deɛ ɔpɛ me nti mentu anamɔn sɛ merekɔware no. Ɔno ɔnte ho ma ɛnni nkɔmmɔ biara. Ah, anadwo na mommɔ nkɔmmɔ? Wɔmfrɛ wo? Wɔfrɛ me a, asɛm baako pɛ na yɛaka na yɛtwa. Kasa kɛse ma me. Asɛm baako pɛ na yɛaka na yɛtwa so. Ɛdeɛ asɛm baako na moka? Papa, baabi aduru deɛ biribi a ɛwɔ biara yi pue ma me. Ebia ɔkyerɛ me ha, ɔse wapɔn, mese ah mapɔn madu fie. Ɔse Nyame adom ɛkyena na yɛapɔn yɛaka yɛde asi. Yee, mente. Ah, ɛnu ɔfrɛ me a ɔbisa sɛ mapɔn, na ɔse ah mapɔn madu makɔ fie. Ɛno pɛ na wakate no. Na wakate kɔ no. Na na wo sɛnde no sika anaa wo ma no sika? Me ba tɔ ahe. Yo, nti na wode sɛnde no mobile money anaasɛ wɔba wo store na wabɛgye? Ebi wɔ hɔ a ɔntumi ama metumi sɛne wɔ me phone so de ma no, ebi wɔ hɔ nso a mede ɔno ara tumi bɛgye. Yo, nti ɛyɛ a woma no sɛn? Ebi wɔ hɔ a metumi ma no 70 cedi, 50 cedi, ebi wɔ hɔ nso 100 cedis. 70 cedis. 70 cedis anaa 50 cedis. Ana ebi wɔ 40, ɛda ne ho nyɛ 40, ebi a 30, ebi a akasɛ ɛno de mu nyɛ. Da biara. But ɛnyɛ da biara saa. Ɛwɔ mu a bi a 3 days, 4 days. Na ɔsɛ bibisa wo sɛ woafa baa da ɛna wo se ane ɛma dodoɔ bɛyɛ sɛn sen sɛ bi a w'ani fii a wofa mpena no apart from. Ana ka ho a mmiɛnsa. Wei no Ana ka ho a mmiɛnsa. Ana ka ho a mmiɛnsa but wɔn nyinaa nso wo ne obiara nwo. Dabi. Wɔn nyinaa nso wo ne. Wɔn ama ho kwan koraa ma wɔn nna. Ah! Wɔn amma wo ho kwan ne wɔn anna. Ɛdeɛn a nti na wia aben aben me so a mese me mfa nwie nkyɛn no. Ɛne sɛn? Kyerɛ me first one no, ne yɛfrɛ no sɛn, deɛ na ɛsiiɛ, second yɛfrɛ no sɛn, deɛ na ɛsiiɛ, wo ne no twe mpena sɛn, wo bɔɔ ne ho ka kɔtu ne ti nsa, ɛka ne nyinaa kyerɛ me ma mentie. Ɛyɛ second one no na ɛfɛ na. Dabi first one. First one de akyɛ nti mi nfi ne din. Akyɛ. Saa bɛrɛ no ɛ na w'ani nyɛ nfrɛ. Bakyɛ dabi. Oh okay okay nti second one no na na. Ɛfɛ na na akua. Ɔno ɔno mi nya mi hu no pragia mu ɛna asɛ mi gye no. Nti o. Bakyɛ mi gye no pragia mu mi hyia no pragia mu ɛwɔ fidie ase ɛna ɔno ba yɛ ko na mi nso mi mi kɔ bɔ mi. Na megye ne number na anim mfrɛ no na me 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 to mede to no sɛ mepɛ no. Voice no deɛ. Me me frɛ no no sɛ me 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 mese mepɛ sɛ mepɛ no. Okay. Ana ɔte aseɛ. Ana ɛyɛ ɔse ɔse wa maka saa deɛ wate na ɛwɔ mu a na me me frɛ no di nkɔmmɔ ɔne metumi ne di nkɔmmɔ aa fine. Nti me sɛ ɔmɛsra me a ɔnana sɛ ɔma ne mma. Bɛrima a ɔne no woo no no na ɔpɛ sɛ ɔno ara na ɔbɛware nti ɔma no mma. Ohu sɛ ohu sɛ ɔne bɛrima foforɔ nyinaa a ɔnana no bɛware mpaboa atwa bɛrima no ani so nti ɔwɔ sɛ ɔma no mma. Nti me ne no di nkɔmmɔ saa ara na mefrɛ da koro mefrɛ no a ne fon adum nti firi hɔ mefrɛ no na menya no bio. Nti ɔno no wɔbɛsra wo wɔ fie da? Mpakyɛw ɔno nso amma. Wo wo nso wokɔɔ ne hɔ da? Mpakyɛw ɔkaa sɛ ɔnana ahu sɛ ɔne bɛrima anya haw a Ɔde ne nam bɛtwa n'ani so nti m'ani nso mankɔ hɔ. Okay, na prageɛ mu no, ɛɛm saa berɛ na w'ani no nhu no adeɛ, sisi dɛn na wohunu sɛ oo ɔbaa no deɛ ɔyɛ kɔkɔɔ, ɔyɛ tuntum, ɔyɛ sei, ɔyɛ sei, ɛɛm mepɛ no, na wosɛ mepɛ. But me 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 ne na ɛkye no. Manti. But me de me ne na ɛkye no. Ɛyɛ a wontumi nkasa kɛse kakra ma me. But me de me ne na ɛkye no. Wode wo ne, ɔbaa no nne na ɛkye no. Wode ne nne na ɛbɛhu sɛ ne ho ɔfɛ anaasɛ ebia ne ho nyɛ fɛ, ɔyɛ wo taste anaasɛ ɔnyɛ wo taste. Oh, ebi wɔ hɔ a, ne nne, ne nne ɛda a, na wohu sɛ ɔbaa yi ɛbɛ, ɔbɛ, ne ho bɛyɛ fɛ. Anaa wobɛma no aba n'anim because deɛ, deɛ ɛwɔ sɛ meyɛ biara mayɛ but mennim sɛ me kasa ano ano no anaa. Sɛ ɔba kasa a, ɔba kasa a. Good. Na wowɔ wei na ama me brɛ yi. Papa, yɛnkɔ. Ɔba kasa a, ne nne na mehu sɛ ne ho ɔfɛ. Enti ɛnne no te sɛn, mimi deɛ yi, anaa te sɛ obi a wɔrebɔ treble, ɛɛ, mimi deɛ deɛ ayɛ sɛ tenor no bass no wom, obi a n'ani sɔ a, obi a ne nne yɛ sɛn na wohunu sɛ saa baa wei ne ho bɛyɛ fɛ. Obi wɔ hɔ a ne kasa da fam. Ɔkasa a emu te. Mepakyɛ wo kasa baako no m'ani gye ho. Ɔkasa a emu te. Ɛna mede hu sɛ ɔyɛ kama. Nti deɛ ne kasa da fam ɛna ɛma wohu sɛ ebia saa baa wei ɔyɛ kama. Na wode ase ne pɛ. Oh na I see. Na obi wɔ hɔ nso a ne kasa bɔkɔɔ nso ɔnyɛ o. Sɛ wɔn a wɔn a ɛna ɛyɛ Hana nso so no, na ne kasa da fam anaa? Mpakyɛ dabi. Ne kasa nna fam. Ɔno kasa koraa asɛ ne bo afu. Nti ɛyɛ dɛn na ne wɔno ne kasa nna fam but wo faayɛ na wo pɛ bi mhm. Ah mpakyɛ ɛmanfoɔ na kamfo no sɛ ne ho ɔfɛ. Mhm. Amanfoɔ yɛ dɛn? Ɛna kamfo sɛ ne ho ɔfɛ. Amanfoɔ keka sɛ ne ho ɔfɛ. Ɛna ɛtɔɔ wo wo tiri mu. Ɛyɛ Hannah no. Oh, okay. Aha ɛyɛ Ezra 94.1 FM Ezra TV Makosɛm dwumadie ɛna wohwɛ no. Yɛne me ne me nua bɛrima Eric Ban Junior ɛna ɛredi nkɔmmɔ. Na me nua bɛrima yi n'ani no afira na ababaawa. Enti wahu no okay, ɔno ara moadi nkɔmmɔ wɔ phone so, wase wopɛ ɛɛm woma no sika. Ɛne adeade wankɔhwɛ wo fie da but wo deɛ wo ne w'abusua kɔɔ ne fie kɔhuu n'abusuafoɔ ansa na wokɔ akɔtu ne tiri nsa no. Ok mo ne abusua no kɔɔ hɔ no ɛdi nkan wo ne hwan ne hwan w'abusuafoɔ no hwan ne hwan na ne wɔn kɔɔeɛ? Mpakyɛw nana baeɛ no me ne me nana ba baako na me wɔfa kumaa baako na ɛna meka ho mmiɛnsa. na yɛkɔɔe. Ɛ first no na wo bɔ wo kasa kɛse wo tumi kasa Ah kɛse. mepakyɛw me ne nana baa baako na me wɔfa na me. Ɛna wo ɛna mo kɔɔeɛ. Mepakyɛw. Ɛna mo kɔ hyia n'abusuafoɔ ne ɔno nso abusua no hwan ne hwan na mo kɔ hyia no no. Mepakyɛw yɛkɔɔ na ɔ ne na ne na baa ne nana bɛɛma na papa bi ɛka ho. Na ɔmaame ne ne papa te ase? Mepakyɛw ɔmo te ase so ɔmo nni dade ase hɔ. Okay ɛna mo kɔ hu mo mo kɔɔeɛ no na Hannah wɔ fie? Mepakyɛw ae. Okay na mode amaneɛ no kɔbɔɔ wɔn. Ɛnna wɔfrɛɛ Hana ka kyerɛɛ no sɛ, Aberanteɛ yi se ɔrebɛyɛ ne ho adeɛ anaa ɔbɛtu ne ti nsa. Wapene so? Ɔmo bisaa no? Ah, yɛ yɛnim deɛ ɔmo ɔmo ammisa me hwee nti akyire na ɔmo bɛbisa no deɛ mentumi nkyerɛ. Okay, but ɔmo mmaa wo akwanya no sɛ wobɛtumi abɛtu ne tiri nsa? But ɔmo kɔ na ɛka ɔmo na ɛkaa sɛ mɛtu mɛbɔ kɔkɔɔkɔ no. Okay, nti kɔkɔɔkɔ no a ɛdeɛn ne deɛn na ade kɔe? Sika sɛn na ade hyɛ envelope mu? Ka ne nyinaa. Mepa kyɛw mede hyɛn ba hyɛn hyɛn baako ɛna hundred cedis na mede hyɛɛ na mede kɔɔ. Ɛna wode hyɛ envelope mu na ade kɔ? Woantɔ coke ne fanta keti na ade kɔe? Ɛno na na menim sɛ ɛno ka ho. Ɛ wo kasa no wɔ fam. Na na menim sɛ ɛno ka ho. Okay, ɛna wode ne nyinaa kɔeɛ. Wɔn agye no kama. Mepa kyɛw. Alright, enti mo wieɛ no, ɛɛm wokaa sɛ ɔmmra fie no. Wamma. Ɛm, edii sɛn? Ɛnna sɛn ara na woyɛeɛ ara a woamma a ɛno nti ɛhyɛɛ wo abufuo maa ɔ, ɔ, ɔkaa wei kyerɛɛ woɔ no, woka kyerɛɛ no sɛ wa, wawu a, nkoate. Ah, ɛ, ɛ, mbɔ kɔkɔ enya one week na ɔmaae. Nti mekɔ, metɔɔ, me, mebaa da, afiase kɔtɔɔ, ɛbɛtɔɔ gari, na me gari asa. Na mebɛtɔɛ na mefrɛ sɛ me, me gari asa nti wɔbɛkye, ɛ, wɔbɛfa, wɔbɛfa gari. Kasa no deɛ, me ama brɛ. Me mekɔtɔɔ gari na mekaa sɛ ɔ me gari asɛ nti wɔmmɛkyekyere ma me ɛna ɔbaa na ɔbɛfaa gari no kɔɔ dade ase ɛna mekaa sɛ nti ana nti me ne wo te nti wommɛku nsuo ma me ɛna ɔse memfa nsuo no mmɔ pa mmɔ paa ma obi nkɔ ma me ɛna ɛwɔ hɔ no me bo fui nti ɔkɔ koraa obi abu fu nti ɔkɔ wankra me nti adeɛ kyee me ma mamfrɛ no ɛna ayi ɛdii 3 days ɔno frɛɛ ɛhɔ na ɔfrɛ me sɛ ɔkyea me a ɔbisa sɛ mehyɛ hɔ ɛna mesɛ anka mawu anka wate. Me kasa wie ɔse ɛyɛ fon. Enti ɛm mepakyɛw wo ne no sa pagya mu na maka wo ne no asɛm akyɛ. Wa wa ɛyɛ wɔn retie o. Enti sɛ wankasa kɛse na gyina studio ha nko a ɛ ɛ ɛso ni fa so. Meka sɛ Hannah etie, Mercy etie, Hannah abusua etie. Nti wɔn retie na sɛ wɔn ante deɛ woka a. Enti mepakyɛw wo ayɛ bɛɛma bɔ wo mene mu na yɛ yɛ yɛnte no yie paa. Na saa berɛ no week no a wɔma ayɛ no nyinaa nso na wo sɛnde no sika anaa? Wɔma ayɛ no wo wɔkɔto ne tiri nsa no a ɔne wo mmɛtena fie no ok. Dabi sɛ bie w'anum. Bronya no nyinaa me maa no sika bi a mepɛ biara mede maa no. Bronya yi wo maa no sika? Metɔ mpaboa nyinaa mede maa no. Wo wotɔ deɛn? Mpaboa nyinaa. Ɛmaa no? Wo maa no sika sɛn? Ayi na ɔsɛ ɔkɔbɔ ne ti ɛna ɔsɛ ɔbɛtɔ nwi mmiɛnsa nwi baako yɛ 40 cedi nti mmiɛnsa no 1.2 na ɔde maa no ɛna ɛyi ne ba nso mma no hundred sɛ ɔfa nkɔtɔ material na ne mpaboa na ɔde ɔde kɔtɔ maa no. Na wɔwɔ ba dada wɔ hɔ? Oo wɔno gyee ne deɛ a wɔde kɔbɔ ne tie ɛsan gyee ne ba no deɛ a wɔde kɔtɔ material apam. Ɛde ama no. Mepakyɛw ae. Wode sika no sɛndee no phone so anaasɛ ɔbaa wo container no na ɛbɛgyee? Ne me na mede sɛndee no. Na ɔbaa a wɔno mmra fie ɔso wɔ ma wakɔto ne ti nsa a wɔma yɛ ɛna na wo sɛ bɔ ne ho ka adɛn? Na me sɛ ɛdeɛ a ɔbɛba. Wansiw nneɛma da. Ɛna me sɛ osi osi baako wɔ Baako pɛ. ɛna ɔkaa sɛ ase nti menkɔto no mu na mentɔ foforɔ. Oo wɔsew nneɛma no nyinaa asene. Mepakyɛw ae. Enti kɔ na kɔto gu. Na mentɔ foforɔ. Na kɔsan kɔtɔ foforɔ bra. Ansa na wasi ama wo. Ansa na wabɛsi ama wo. Oh, I see. Hmm. Deɛ ɛtɔ so mmienu, wammɛnoa aduane amma ada. Na ɛnna ɔnoa fi dadeɛ ase na ɛba. Na ɔnoa aduane no fi da, na ɔde abrɛ wo container no mu anaa ɔde brɛ wo wɔ fie? Ɔde brɛ me store. Ɔde brɛ wo store, but sɛ ɔbɛdi w'akyi paa na wakɔ fie deɛ na lie. Anaa wo store mu hɔ ara na na ebia wo ne no yɛ kafre kahwɛ no? Mpakyɛ daabi. Okay. Hmm. Ɛyɛ asɛm o. Ɛm, ne reasons ne sɛn? Ɛdeɛn ne nyinasoɔ a na ɔse ɔ ɛno nti ɛ ɛ wɔmfa mma wo fie hɔ? Na menim sɛ mewɔ soro nti na ebia ɔde ba deɛ a, ɛnde mentumi nkyerɛ. Dabi. Sɛ ebia woakɔto ne tiri nsa na ɔso wɔmma no, wo ne no anni nkɔmmɔ ammisa no sɛ deɛn nti na ɔmpɛ sɛ ɔbɛba ne wo aba abɛtena hɔ? Ah, ɔse gye sɛ ɔbɛba abɛtena, me ne no bɛtena deɛ a, gye sɛ mebɛyɛ ne ho adeɛ ansa. Wabɛto ne tiri nsa no, agye sɛ ɔbɛyɛ ne ho adeɛ ansa na waba ne wo abɛda. Ɛna wo nso, yɛabue ne nyinaa ama no asie wo nso. Ɛna wo nso wokaa ɛdeɛ kyerɛɛ no sɛ ebia wobɛyɛ ne ho adeɛ da bɛn anaasɛ sɛn? Oh, nka, nka, nka ɛnu bɛyɛ March mu deɛ nka mɛkɔ, mɛkɔ akɔyɛ ne ho adeɛ. Okay. Ɔhu sɛ obi afrɛ ka sɛ wo voice no wɔ fam. Nti mesrɛ wo pagya wo ne no mu. Ɔbɛba abɛyɛ, nti no wobɔɔ no amaneɛ sɛ ebia Hannah, eh, wo deɛ twɛn ma me. Ɔhu sɛ mabɛtu wo tiri nsa nti no mputupru wei deɛ meboaboa no. Mɛ ma mɛtu tiri nsa January, February, March, ose da bɛn March? March ae. Okay. Ɛnkɛ kwan nwa. January woabɛtu tiri nsa, February, March mɛba abɛyɛ wo ho adeɛ. Wobɔɔ no amaneɛ? Mpakyɛw, mammɔ no amaneɛ. Adɛn na woanka ankyerɛ no? Ɔka kyerɛɛ wo sɛ ebia ɛɛm ɔpɛ sɛ ɔbɛyɛ ne ho adeɛ ansa no, adɛn na woanka ankyerɛ no sɛ meboaboa me ho March mɛba abɛyɛ wo ho adeɛ? But wamma me kwan saa na me ne no anni nkɔmmɔ saa. Ɔma wɔyɛ wɔn ani nkɔmmɔ nkɔ akyire. Na ɛnneɛ saa ɛ, berɛ a memma agye sɛ ɔyɛ me ho adeɛ no, ɛno berɛ bɛn na ɔka kyerɛɛ wo? Mefrɛ no ka sɛ, Hana na time na ɔbɛba, na ɔse memma no pressure ɔbɛba. Memma no pressure ɔbɛba. Emu ɛyɛ o, mmɛmma no pressure no ɔbɛba. But sika no deɛ wonya wonya nyɛ ne ho adeɛ nti no ɔmma. But sika no deɛ wonyɛ ne ho adeɛ woayɛ ne ho adeɛ ɔbɛgye. Wɔba so wɔba abɛdidi wo ho anaa wɔba abɛdidi wo container no mu anaa so wɔba no nkora awadeɛ ankasa. Wɔn awadeɛ. Na wo hwehwɛ mu hu no sɛ wɔni boy deɛ because ano ɛde. Hmm. Pacho daabi. Manti o. Pacho daabi. Because nkurɔfoɔ akeka sɛ ne ho ɔfɛ ɛno nti na ɛma wɔ wɔkaa sɛ n'ani gye wo ho no wo nso wogye too mu. Pacho. Right. Wakoto ne tiri sa ɔma wo ne abusua na ɛkɔɔeɛ. Wobɔɔ wɔn amaneɛ ma ebia wɔfrɛɛ no anaa wɔkɔɔ hɔ sɛ adɛn ne ɛba no abɛtu wo tiri nsa nanso womma. Ah, me wɔfa no a me ne no kɔbɔɔ kɔkɔɔkɔ no, meka kyerɛɛ no, ɛna ɔne me sista baako bi kɔɔ sɛ wɔkɔtie mmoa deɛ nti a mekɔbɔɔ kɔkɔɔkɔ no, wɔmmaeɛ. Yɛkɔeɛ na ɔnana sɛ yɛnkɔ, wɔn nim wɔn yɛbɛba. Nti me me. Me mpakyɛw mente. Yɛkɔɛ, wɔn kɔɛ na wɔn kaa sɛ yɛnkɔ, wɔn wɔn de mmuaeɛ bɛ bɛ bɛbrɛ, wɔn bɛfrɛ de mmuaeɛ no ama yɛ. Ɛmi mahwɛ ne mmuaeɛ no mmaa na me se mede bɛdan mo. Ezra 95.1 FM na mohwɛ na motie no. Hyɛ no nso ma me sɛ yɛne Eric na ɛredi nkɔmmɔ. Na ababaawa Hannah agyegye Eric adi a ɛma no akɔ akɔtiri nsa. Wɔ mmerɛ a ɔse da ɔmma Wɔde wɔn nsa brɛ wo. Pastor nsa na ɔka sɛ na ɔde bɛma so na wantumi amfa amma. Ɛm, bere bɛn na ɔfrɛ wo a ɔka kyerɛ wo sɛ ɔde ne ne nsa bɛbrɛ wo? Mefrɛ no biara a ɛne kasa a, ɔse ɔntumi wagye wo nsa. Hello. Hello. Ɛɛ, Hannah, memo memo akye. Na ho te sɛn? Okay. Me ne aberanteɛ bi a yɛfrɛ no Eric Ba na edi nkɔmmɔ. Wonim no? Okay, wonim no kwan bɛn so? Na me ne no te. Wo ne no te sɛn? Yɛka obi ne obi te. Ɛɛ, ebi a obi akɔda a wɔne no teɛ, wɔne no te. Nti na wo ne no te sɛn? Mpakyɛ na ɔyɛ me boy. Ok, ɔyɛ wo boy. Kwan bɛn so na afaa so hyia no? Kyerɛkyerɛ me ne nyinaa mu na afei deɛ asie nso fa ka ho ma me. Ah, na me ne sister bi na ɛwɔ, me maame mpo na ɛte store anim. Na sister bi hu no kaa sɛ, boy bi pɔn wakɔhu no no, ne ho yɛ fɛ paa nso n'ani nyɛ. Nti saa deɛ anka onya ɔso onya ɔbaa a, nka ɔne no ntena. Na mpo mekaa sɛ, Saa deɛ a me ne no bɛtena, ma menkɔhwɛ no. Me ne mmarima no aba no, wofa wɔn a wɔn ho yɛ den koraa, yɛ wɔn bu kwasea dodo, nti ɔno deɛ ɔyare mpo a, ɔbɛtena w'adeɛ ho saa. Na me deɛ mekaa saa kyerɛɛ sista no. Nti da koro na mekaa sɛ sista no ma menkɔhwɛ baabi a ɔwɔ, na ɔne me kɔe. Nti ɔne me kɔe na ɔkaa sɛ ɔnni o, na mese yoo mate, nti wo deɛ ɔngye ne number, na me ara mekɔ a, me ara mɛfrɛ no. Nti ɔgyee number no, na me ara mebaeɛ na mefrɛ no kaa sɛ wahu nipa korɔ, na ɔse aa daabi ɔnhuiɛ. Na mese aa me na me ne sister wei no baa hɔnom no. Na ɔse aa, na mebisa no sɛ na adɛn nti na wo nko ayɛ a wote hɔ a woayɛ dinn? Na ɔse oh ɛnyɛ biribiara. Na mese aa, na mebisa no sɛ mɛtumi ne no afa yɔnko? Na ɔse oh adɛn nti a mentumi ne no mfa yɔnko? Na mese wo deɛ mate. Nti mesan katee no, ade kyee na ɔfrɛɛ me, na me nso mefrɛɛ no kaa sɛ Oh, adɛn na dada panyin se wonwareeɛ? Na ɔse, Oh, ɛnyɛ biribiara. Na ɛnnɛ mmaa no, wɔn nka nokorɛ. Na mese, Sɛ ɛndeɛ ɔbaa bi abu wo kwasea na ɛnkyerɛ sɛ yɛn nyinaa na yɛyɛ pɛ. Na mpo mekaa saa kyerɛɛ no. Nti mekaa saa na mekaa sɛ, Wo deɛ yɛntena ɛ, efisɛ me menni barima, afei na maba ha sei. Nti wokɔfa wɔn a wɔn ho ɔden no a, ayɛ wɔn bu wo kwasea dodo. Nti wo ho nyɛ den sei deɛ, yɛn nyinaa yɛtete hɔ no ma me mesua adwuma. Nti sɛ ebia me mesua adwuma pɔn me ho koraa a, mɛtumi de aka wo deɛ no ho na yɛn nyinaa yɛde abɔ yɛn bra. Ɛna mpo kaa sɛ, Yoo, wo deɛ wate. Nti ɛho ara ne yɛdi nkɔmmɔ saa. Na da koro mekaa sɛ, Saa deɛ a mɛbɛkyea wo nana ho na mahwɛ w'abusuafoɔ na mennim hɔnom. Na ɔse yoo wate. Nti Sunday bi na me ne sista no kɔeɛ. Saa sista no a ɔbɛhuu no yɛkɔeɛ sɛ yɛkɔkyea n'abusuafoɔ. Ne yɛkɔeɛ. Nti yɛkɔeɛ na yɛkɔkyea wɔn na papa no mpo bisaa me sɛ, wahu, mahu star a ne nana no teɛ? Na mese ae mahu. Na mɛtumi ne no atena? Na mese ae mɛtumi ne no atena. Na ɔse yoo, wo deɛ woabɛhu deɛ ayɛ a memmra store hɔ mmɛboaboa no. Nti yɛforo pradeɛ a yɛba me meba dade ase no, na mesii ne store hɔ, na megyee ne gari sɛ mebɛkyekyere, ɛne n'akyikyiri sɛ mebɛkyekyere abrɛ no. Ɛnna yɛ deɛ tete hɔ nom a na ɔka sɛ ɔpɛ sɛ ɔhu me nana no. Na mese me nana deɛ ɔnni ha sei, ɔwɔ Tarkwa. Nti gye sɛ ɔmo ba, na ayie bi wɔ ha sei nti ɔmo sɛ ɔmo bɛba bi, ɔmo ba a na nka yɛbɛhu. Nti ɔmo nana no ɔmo antumi amba ayie no, nti Buronya yi mu na ɔmo baeɛ. Na ɔmo bɛka, meka kyerɛ no sɛ me nana mo abɔ nti deɛ ɔpɛ sɛ ɔbɛhu ɔmo deɛ bɛhu wɔn na wɔaba. Na ɔbaeɛ na ɔbɛkyeakyea wɔn na ɔbaeɛ akama na ɔde ɔkɔeɛ. Na wɔn bisaa sɛ, nti sia wobɛware me anaasɛ yɛbɛtwe mpena? Na ɔse, o, woasɔre no a wokɔ no nti, wɔhu sɛ woretwe mpena a, deɛ wɔyɛ ma wo no, wɔbɛgyaa wo yɛ. Nti saa deɛ wɔbɛyɛ biribiara ntɛmntɛm na yɛ mabɛtena wo. Na mese, wo deɛ mate. Nti wɔhum na nam nam na kaa sɛ, saa deɛ wɔmfa nsa mmra, wɔmmɛyɛ ɛɛ wɔn animu. Na ɔde baeɛ nti Tuesday bi na ɔfrɛ me ka sɛ ɔde nsa no reba na ɔne ne wɔfa baako de baeɛ but ɔmfa nsa no mbaeɛ no na style ɔkasa me ho na yɛ different, ɔne me kasa kamakama, but ebi wɔ hɔ no wabisa no asɛm a na watu fo ama wo na me nso matu bi ama no ne yɛn nyinaa yɛseresere a ebi wɔ hɔ a yɛko a ne ayɛ aka ne yɛatena yɛ awa yɛ aka ne yɛatena hɔ ara. Nti new year yi mu hairdresser fo yɛ breki 31st nti yɛ breki yɛ na mekɔ asɔre baeɛ na mabrɛ na meda hɔ nom na ɔfrɛ me kaa sɛ Na ɛno yɛ ase o, mommɛgye aduane nkɔyɛ mana na monnye bi. Na sɛ meda kakra, ɛyɛ kakra a, na maba abɛgye. Na ɔno ne bo adi kan afu sɛ, ah, ɛno yɛ aso no nso, wommɛgye aduane nkɔyɛ ma yɛn nyinaa yɛndi bi. Na mese, ah, obi a mableki a megye m'ahome kakra no, nti ɛyɛ kakra na mebɛgye a, yɛnoa a ɛndi. Na meka saa. Na mede me bo fuiɛ na mesɔre na mekɔɔ store hɔ na mekɔgye. Nti mekɔɔ na papa bi te hɔ. Na mebɔ me bo afu sɛ mekɔsesa me nkyɛnsee a ɛwɔ store hɔnom. Na papa bi te hɔnom. Na mekyerɛkyerɛ mu kyerɛɛ papa no, na papa no kaa sɛ, Awareɛ deɛ, saa na ɛteɛ. Ɛmu ntɔkwa ne ɛmu ayi deɛ, saa, ɛfo tuo deɛ, wei tu ne yɔnko na wei atu. Na mese, me deɛ, sɛ ɛfo a, wo anyini kyɛn me. Nti mebɛtu wo fo, na wo nso woatu me fo, na me nso matu wo bi. Saa deɛ, sɛdeɛ yɛn mmienu deɛ, yɛntumi ntena. Ɛfiri sɛ ɛfo mmienu foɔ deɛ, sɛ yɛntumi ntena, ɛnyɛ dɛ. Na me papa no kaa sɛ, wo deɛ, yɛntwa so, yɛntwa so. Na ɔtu me fo a, na me deɛ, mekaa sɛ mate. Na mefaa aduane na mebɛyɛe, na mete wo deɛ kɔmaa wo. Oh, mahwɛ no ara, ɛfon no ara na otutu ma me. Ɔde deɛ booboo. Wo ne no kasa a, obedi kan ayi w'ano no, na watu fon ansa na wayi w'ano. Me nso saa ade no nso deɛ mentumi. Bɛrima a me ne wo bɛtena deɛ, ɛhɔ ayɛ sɛ wodi kan tututu me fon. Na wotu me fon na me kɔtu bi a, ebia daakye w'abusuafo bɛka sɛ me memmu adeɛ anaasɛ sei, ɔbaa no akɔfaa no, mmu adeɛ. Na me nso saa adeɛ a mentumi ne bɛrima a ɔtutu fon ntena. Ɛsɛ sɛ me ne wo te kamakama. Afei deɛ ɔde nsa yi baeɛ deɛ, wotu me fon saa. Nti ɛma me nana mpo kaa bi ɛmaa no sɛ awaleɛ ne mpenatwe deɛ seesei a na sɛ nana ɔno nyɛ nnɛ na ɔrestarte o. Watutu me fon saa bɛt afei deɛ ɛyɛ afono me. Mentumi ne obi a ɔtututu fon ntena. Yɛn nyinaa yɛkɔtena dan baako mu na wotu me fon na metumi tu wo bi a sɛ ɛbɛda ne ntɔkwa. Nti mentwɛn ma wommɔ ka kɛse ɛmmɛyɛ ho adeɛ no. Na afei deɛ yɛkɔtena na woatu fon woatu fon mɛka sɛ ebia mentumi nwale. Nti wode nsa yi aba yi deɛ nnuru akyiri. Nti bɛgye wo nsa no, na wosesa a, na sɛ ɛfon no wosesa wɔ wo fon no mu a, wode ba deɛ a magyina, wansesa nso deɛ a, me nso mensan nnye nsa no bio. Na mese mede ne nsa kɔma no, ɛno na ɔno nso nte ase ɔde aba hɔ no. Okay, medase papaapa. Na ɛberɛ a ansa na Mercy rebɛka akyerɛ woɔ sɛ ebia abranteɛ bi te sei wɔ so ɔpɛ ɔbaa ne no atena no, na w'ani abɔ abranteɛ yi so pɛn? Mpakyɛw, dabi, na minnim no koraa. Okay, enti da edi nkan a wobaeɛ a wobehuu no no, na ɔyɛ obi a na w'ani gye ne ho? Ɛɛ, me mehuu no foforɔ no deɛ, star na ɔte, na ɔyɛ fine boy. Ne ho, n'ani da hɔ a, anka ɛnyɛ sɛ ɔyɛ sei, anaasɛ ɛnyɛ yare a, anka ɔbɛnenam hɔ ayɛ n'adwuma. Mɛka sɛ m'ani gye ne ho a metwa ntorɔ, me m'ani gye ne ho paa. Apart from ne ɔyɛ a na ɔyɛ no, ɛdeɛn ne deɛn ne deɛn na ɛka ho a ɛmaa w'ani gyee ne ho? Oh, sɛ obi wɔ hɔ a anka ɔyɛ yare sei no, anka ɔbɛtena faako akɔsrɛsrɛ adeɛ. But ɔno deɛ ɔbrɛ ne ho te ne store ano. Ɛwom sɛ n'ani nhu adeɛ nso wokɔtɔ adeɛ a ɔbɛtumi ayi ama wo. Obi rebu no na ɔno nso rebu bi, ɛno deɛ ɛhɔ deɛ ɛyɛ adetɔ efisɛ n'ani nyɛ. Nti me ɔtumi kɔ n'afigya ase kɔfa ne nneɛma ba. Ne nyinaa ɔka kyerɛ Ebi wɔ a mɛfrɛ no ɔse mekɔ afigya ase mekɔfa nneɛma. Mese ee obi a w'ani yɛ mekɔ afigya ase kɔfa nneɛma na me deɛ masere saa na wakate no. Nti menim sɛ ne ho ɔden efisɛ obi wɔ te sɛ yi a ɔbɛsrɛsrɛ adeɛ. Nti na me nso mede faa no. Mehu no sɛ wobaeɛ a wohunu sɛ ɛɛm ɔwɔ container nneɛma ɛɛ kakra a ɛwɔ mu nti na ɛma woyɛɛ sɛ wobɛpɛ no no na mmom no ɛnyɛ sɛ ebi a wodɔ no ara sɛ deɛ ɔteɛ biara no wopɛ. Mpakyɛw daabi o. Na sɛ ɛka saa deɛ anka baabi a mefiri baeɛ no deɛ na hɔnom nipa a mene te sɛ na ɔno nso ɔwɔ sika paa. But nyɛ sika, nyɛ ne sika nti na mekɔɛ sɛ me ne no kɔtena. Nyɛ ne sika ntira. Nti ɛm ɛberɛ a na wose wastate sɛ ɔretutu fon de ama wo, ɛm ɛberɛ a na ɔmmɛtu wo tiri nsa no, sɛn na na ɔne wo kasa? Oh, ɔmmɛtu me tiri nsa no deɛ, ɔtumi ne me kasa kama. Saa time mpo na meyɛ decoration adwuma san sua hairdresser no. Nti sɛ yɛbreki hairdresser no a, na mekɔ decoration no. Nti one day yɛkɔɔɛ no, na ɔfrɛ me ka sɛ, Hannah, Nti wo ɛ womboa me ɛyɛ ma wo. Wo ɔba me no te mehwɛ wo a womboa me nti yɛngyae. Na meka sɛ ah wo a wonim adwuma a meyɛ no nso meyɛ a menya sika kakra wɔ mu. Yɛkɔyɛ ba ɔmma yɛ sika ebia 2 million 1 million na mede ama no agyi. Efisɛ ɛnyɛ da biara na wɔbɛma me sika saa store no ɛnyɛ da biara na yɛtɔ adeɛ. Nti bu a 2 million na wɔde ama me na mede ato hɔ na mede ma me ba kɔ sukuu na me nso mede bi di. Nti da a menni sika a mefa nka sɛ ɛnɛ de decoration yɛn nkɔɔ nti sika no asa nti ma bi na wama bi ebi a 20 cedi woma me 20 cedi koraa menhaw bi a week month ebi wamfa bi maa me nso menfa mo efisɛ Ɔma wo decoration adwuma 20 no eh, 20 cedis na naawɔtwe bosome na bi ma. Bi a 2 days, bi a week na ebi mba nso meyɛ decoration adwuma a meyɛ no nti menyɛ sika paa. Yɛkɔ yɛ master no, ɔno deɛ ɔma yɛ sika bi a yɛyɛ adwuma kɛse a 4 million, 2 million na ɔde ama yɛn. Nti na ma me m'anim de sɛ bi ɔma me 20 cedi koraa nha me nti sɛ me menya sika wɔ mu. Nti ɔkaa saa na mbu fam ka sɛ saa deɛ decoration no mɛgyae na masua hairdresser no nko a na megyae decoration no. Gyae decoration bɛtena fie no, obi a mesua adwuma deɛ mentumi nsan nkɔyɛ decoration no na megyae yɛ na mebɛtenae. Nti mebɛtena fie na meka sɛ esi a magyae decoration no, ɛno nso na menya sika wɔ mu paa nti na na menhaw sika no. Nti sɛ ɔyɛ ama magyae deɛ a sɛ menya time ma wo, wosi decoration na meyɛ nti menya time ma wo. Nti megyae atena fie nti wobɛhwɛ me efisɛ decoration deɛ na menya me sika wɔ mu. Ɛnam deɛ ɔkeka no nti ebi a bɛka sɛ decoration a mekɔ no mekɔfa mmarima wɔ hɔ anaasɛ Ɔse ebi a ɛyɛ decoration a woyɛ no nti wonya time ma no. Ae. Na ɛm nti na ɔse gyae anaa? Ae, ɔka sɛ mengyae. Na wogyae a obetua wo ka? Ɛno na mammisa no, sɛ menim sɛ bɛrima me ne wo te, wo sɛ adwuma meyɛ wompɛ nti mengyae. Nti Ɛno yɛ berɛ a megyaee. na watu wo ti nsa awie anaasɛ berɛ a na Mpakyɛ na wanya akɔtu wo ti ɔntuiɛ. nsa no? Na ɔntui koraa, me nana mo mmae. Okay. Na ɔntuiɛ. Hello? Mpakyɛ metie o. Okay. Enti wo nso wogyaeɛ? Megyaee, magyae. Woagyae w'adwuma no a woyɛ a wode hyia bɛrima no, woagyae? Mpakyɛ ae. Hey. Decoration na ɛma wo sika no. Ɛɛ saa no ɔse menya time ma no. Nti Ah, na ebia wo no na nti na sɛ meyɛ saa no. ɛm sɛdeɛ osi ka ɛɛ wɔka sɛn deɛ na wogya yɛ nyinaa koraa no sɛ na woannya time no ama no anaa mɛboa. Sɛ me megyaeɛ no na mesi decoration deɛ magyae deɛ a hairdresser no deɛ mengyae. Efisɛ ebia store no yɛkɔtena hɔ a nyɛ da bia na wɔbɛtɔ adeɛ, but mewɔ me nsa ano dwuma deɛ a ɛyɛ different. Mɛtumi de aboa ɛno nso kakra. Enti saa bere na wohyia no na wonya ɛm wonya nsua a eti yɛ no. Na masua no wɔ Tarkwa a afei na maba dade ase ha sei nti na menya nstartee dade ase deɛ no. Ebia na wo ara no ɛm wopɛ hairdressing adwuma no ɛm kyɛn de decoration no. Menye ɔno n'asɛm a wɔkaa yɛ nti na ɛmaa wogyae wo wɔ decoration. Ɔno no deɛ ɔkae na megyae o. Deɛ nti? Efisɛ Because hairdressing nteaseɛ nim. tie. Wɔse wo Ɛhɛn. wonya time ɛmfa ɛma no ɛna wagyae but wogyae yɛ nyinaa koraa akyi no saa time no nso wonnya ma no nti wogyae yɛ dɛn? Sɛndeɛ megyaeɛ no, decoration no mu hɔ a ɔma megyaeɛ megyaeɛ no, ɛno na menya sika wɔ mu na megyae, but hairdresser no deɛ menya sika wɔ mu, but hairdresser nso mensan ma ɔnka ma me sɛ ngyae. Me nti hair ɔkaeɛ no na yɛahyia Buronya mu. Buronya nso deɛ hairdresser yɛyɛ busy saa, bi wɔ a yɛmpɔn ntɛm, 10, 11, da yɛapɔn ntɛm koraa yɛ 8. Man, Sunday nyaa ne yɛkɔ adwuma, Sunday ne yɛkɔ. Nti yɛ break 31st no, ɛna ɔka sɛ memba mekɔ nsuo, na meka sɛ me deɛ mablew, nti wode pɛ obi na ɔnkɔ ma wo. Na ɔse mebɛsi ne nneɛma, me sɛ ah, Adam ka kyerɛ sɛ girls bi wɔ yɛ fie ha sɛ o nneɛma no wansi ne yie nti wama asɛe, nti wotɔ foforɔ frɛ mu a na wade aba no masi ama wo, na waka kyerɛ no na wabɛgye asi ama wo. Ebi saa sɛ mmaa ne ɛna ɔmo te ha no ɔmo kasa. Ne nneɛma Wosi no w'adeɛ ɛne ɛne kɔde kɔsi wɔ ne fie ɛfa ma ne sɛ wo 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 fɛre sɛ ebi a obi bɛhunu biribi deɛ ɛne ɛni sɛ wo ne ne tena eh, in the first place because n'ani nni hɔ ɛna ɔsi ne nneɛma nti ɔba a waba n'akwan mu no wo na wobɛyɛ ne yie ama na wofɛre sɛ ɛbɛsrɛ wo. Ɛyɛ sɛ mefɛre sɛ ɛbɛsere mi o. Ɔno n'asɛm a ɔkaeɛ no nti na na ma fie o. Ɛdeɛ na ɔkaeɛ nti a wonkɔ hɔ? Ɔno ka kyerɛ me sɛ n'asɔre no a ɔkɔ no, Wɔn hu sɛ ɔyɛ sɛ ebi a ɔtwe ɔyɛ sɛ yɛ wɔn bɛgyaa no hwɛ deɛ wɔn yɛ ma no wɔn bɛgyaa nti na me nso mempɛ sɛ ebi a deɛ wɔn bɛyɛ ma no no ebi a wɔn boa no nti mempɛ sɛ deɛ wɔn bɛyɛ ama no no wɔn bɛgyaa no hwɛ nti na me nso ama menkɔ ne fie hɔ no. Okay. Na ɛberɛ a wɔbɛtu wo tiri nsa awieɛ no wokɔɔ ne fie hɔ? Menkɔɔ hɔ da. Deɛ nti because wose ɔse n'asɔre no nti no ohun sɛ ɛɛm wɔn hu sɛ ɔtwe mpena a wɔn bɛtu n'asen anaa biribi a ɛte saa nti ɛna wɔbɛtu wo tiri nsa no nti wɔbɛtu wo tiri nsa no deɛ wobɛtumi aba na deɛ nti na wankɔ. Ɔno ɔbɛtu me tiri nsa no wanka ɔse me nana ka kyerɛ no sɛ mɛtumi abɛboaboa no na mese mate but ɔno ɔfrɛ me wanya abotire ɔda na ɔfrɛ me sɛ Hannah na mese yes waboaboa nneɛma ano awie na mese nneɛma a maboaboa ano a mekɔe ɔse sɛ na ɔbɛtu tiri nsa nti boaboa nneɛma ano ba me fie a na mese ah na yɛtu ntiri nsa nso a yɛba yɛ fie ɛbɛtena ɔse sɛ nneɛma nyinaa me deɛ ɛnyɛ saa na ɔmo ka kyerɛ me mmom but ɔmo se me mbɛboaboa wo ɛwɔ store hɔnom. Ɛnyɛ saa na hwan mo ka kyerɛ wo? Nyɛ saa na ebi ɔmo yɛ me mebisa panyin sɛ Nti bɛɛma bɛtu wo tiri nsa a, wo sesa wo nnoɔma nyinaa kɔgu ne fie? Na mepakye wo o, ɛɛm bɛɛma baako a wose na ɔno wɔ bi, nti sɛ yɛ wei sika nti na wobaa ne ho a, ɛneɛ ka wobɛtra bɛɛma baako no ho, mpakyɛ ɔno ɔyɛ ho adeɛ? Ɔno deɛ wanyɛ me ho adeɛ. Baa wo ne no wɔ ba? Ah. Ɔno koraa wabɛtu wo tiri nsa anyɛ ho adeɛ koraa ne no wɔ ba, na nea waba fie abɛtu wo tiri nsa, wɔno ne hɔ na wontumi nkɔ? Me aha me deɛ me ne ne wɔ deɛ school time na mo wɔ school na yɛn nyinaa wɔ school mu ne yɛ wɔ yi. Ayi na sɛ kura ɔno wamɛ wa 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 wamɛtu tiri nsa wamɛware wo wɔ ɛyɛ school ɔnyɛ school wamɛtu tiri nsa wamɛware wo so wotumi ne ne daa ɛne na wo na nea a wɔno na si mu pampampan aba bɛtu tiri nsa wɔno ne fie na wo ma. Hello. Mepakyɛ me tie o. Ɛɛ mepakyɛ question na mebisa wɔ. Mepakyɛ o ɛm sɛ yɛ yɛ wo ka nyame so nokora apart from abranteɛ yi a na wowɔ school a wo ne ne hyiaeɛ a wo ne ne wo yɛ yi wo nfa boy biara biam ɛka ɛɛ sɛ wo bɛfa Eric yi. Mm, me sɛ me ne ne gyaeɛ na mbaa ha no. Me ne ne gya fii Tarkwa hɔ na mebaa Dade ase ha no. Okay, nti saa aberanteɛ no mebɔ o, mewura hɔ kakra, wo ne ne tena mfie sɛn? Oh, me ne ne tena kyɛe. Bɛyɛ School mfie time sɛn? koraa. Yeah, meka nko me mesi a meba no kɔ 6 years. Good. A 6 ɔkɔ years, 7 na wo years. te ne fi, wo wo ne ne teɛ? Na me ne ne nte, na mete ne fie, na ɔno nso wɔ ne But fie. na wokɔ hɔ kɔda? Menkɔ hɔ nkɔda. Ah, na nka yɛ dɛn na akwaraa no pie mu? Me na meka sɛ akwaraa no deɛ na yɛn nyinaa wɔ school mu. Ah, enti mo wɔ school mu na sɛ wo ba no wadi mfie sɛn? Wɔ 6 years. 6 years. Enti mo wɔ school no a wo ne ne daeɛ a wo ne ne woeɛ no, ɛwo wieɛ no, bɛrima no amfa ne ho anka wo biam, but ɔne wo te, Oh. ɔne wo da mpa baako so, wamfa ne ho anka wo biam. Me na me ne ne nna mpa baako so o. Na me, enti na mekyerɛ sɛ wo ne ne woeɛ no, ɛwieɛ no, bɛrima no amfa ne ho anka wo biam. Oh, ɔde ne ho kaa me. Exactly, saa na mepa akyerɛ. But na ɔsan, ɔde ne ho ka woɔ no nso, still na ɔnyɛ wo ho adeɛ, meboa. Ahe. Na ɔntu wo tiri nsa. Mhm. Okay, ba ɔne wo da. Enti bɛrima a wɔno no atumi aba fie, wabɛwura ne mu, na wabɛtu wo tiri nsa, wɔno na wontumi ma ne hɔ. Because yɛn yɛde wedding wedding ne ho nneɛma aba abɛ kantankorɔ so nneɛma bebree. But deɛ Bible ka yɛ nie, fa nsa kɔhunu ɔbaa no abusuafoɔ. Wo bae ne w'adeɛ mmra, wo yere no no, wabɛhunu, wayɛ amammerɛ. Enti wɔno ne fie na wontumi mma anaa? Sɛ me ɔno ɔde ba no, wanka sɛ ebia ɔde yɛ sɛ memmɛtena ne fie o. Ah maame na Me kɔ ɔde de ba abɛyɛ dɛ? Yɛware baa, yɛware baa sɛ wɔbaa ne nkyɛn ne fie na ɔnidi yɛ ho. Ah, sɛ me deɛ ɔde baeɛ no, menim sɛ ɔse ɔde reba abɛhu abusua nti sɛ ɔyɛ biribi awie a na maba ne fie. Saa Na na sɛ na ɔka wayɛ kyerɛɛ biribi me. awie? Me deɛ nsa na ɔde baeɛ no, sɛ ɔkaa sɛ ɔbɛyɛ wedding, wanka sɛ ɔde nsa na ɛbɛtu me tiri nsa. Nti wedding Nti no na ɔde na baeɛ. wotwɛneɛ? Ɛhɛn, na ɔno nso n'anum kasa no, still ɔne me kasa no, ɛnyɛ me dɛ. Nti medwen sɛ me ne no kɔtena still ɔne me kasa no, ɔbɛbɔ ka ayɛ biribi wei kyerɛ pɛɛ, ɛno nyinaa yɛ kabɔ. Na mehwɛ n'anum kasa yi, na me ne no kɔtena hɔ, na ɔtu me fon, na metu ne fon bi a, ɛnyɛ fɛ, ntɔkwa bɛsi da biara ma da biara asɛm bɛdu mpanyimfoɔ anim. Nti mema no mmɔ saa ka no. Enti mepakyɛ o, w'abusuafoɔ na ɛka kyerɛ wo sɛ ɛm ɛ ɛ etiri nsa na ɔbɛtu woɔ no, ɛnyɛ awadeɛ, ɛno nti sɛ wonnim na wosi ne fie a wobɛhunu. M'abusuafoɔ biara nka, me wɔbɛkae mpo no, me nana ka kyerɛ me sɛ aa menkɔ hɔ. Me nana ka sɛ wabɛyɛ biribi awie deɛ, ɔyɛ nti mo yɛpɛ no wɔn yɛpɛ me a, wɔn bɛkɔbisa no. Saa pɛpɛɛpɛ na ɛteɛ. Ɛyɛ saa pɛpɛɛpɛ na ɛteɛ. Wo nana te amambra ase nti na ɔkaa saa asɛm wei kyerɛ wo no. Enti deɛn nti na wo nana kaa wei nyinaa akyi no still wo se wonkɔ abranteɛ no fie? Me ɔkaeɛ no manka sɛ menkɔ mese mate mɛkɔ but Na ɔno nso wokɔe? ɔde kasaeɛ no ɔno me nana kaeɛ no ankyɛ na na ɔtutu ɛne week mpo ɔde nsa no baeɛ ɛnde week na na ɔtutu me saa phone no. Okay, me ma Ɛnde week. wo wotutu ɛfon ɛne adeade. Mepatwo o, ɛm otuu wo fon nyinaa akyi no na woda so gye ne sika? Mpakyɛ daabi. Eh? Daabi. Wɔ starte tu wo fon ɛm naawɔtwe yi a wɔn de wɔ wɔ bɛtu wo tiri nsa no mɛboa? Ae. Okay, enti efiri wɔ ɔbɛtu wo tiri nsa nso bosome bɛn mu? Bi a bosome deɛ menkae. Mpakyɛ This year yɛdi ya na January ɔbɛtu wo wie tiri yi. nsa? Mm. This year. Naawɔtwe mmienu mmae. Nnawɔtwe mmienu, ɔmaa wo sika adi sɛn? Ɔmaa me sika, yɛ ɔstate phone no deɛ me mengye ne sika. Ɔmaa wo sika, the last time koraa a wogye ne nsam sika yɛ da bɛn? Me the last time gye ne sika, last month a me maame mo kaa sɛ me ne boy no mmla, na me kaa sɛ boy no sika na ne tie no nti, mentumi nsan, gye sɛ yɛnam mmiɛnsa na yɛba, ne mmiɛnsa nso yɛ 9 million, yɛntumi ntam saa 9 million no mmɛsɛe no wɔ Tarkwa hɔnom, nti saa deɛ a me nko ara meekɔ. Nti ɔma me sika me mefa bi nsɔ so na memfa nkɔ. Ɛna ɔma me 200 cedis sɛ menyɛ nkɔ Tarkwa hɔ. Nti Tarkwa mekɔ no, ɔmo gye me 1.1. Ɛna mekodu maame hɔ, nti yɛkodu hɔ na yɛsan faa kaa toaa so kɔɔ baabi a me maame se yɛnkɔ no, mewɔ me nana mo hɔ. Ne yɛkɔɛ na me ne nana mo di nkɔmmɔ, me nana mo se still ɔmo nte aseɛ, gye sɛ bɛrima no ka ho ba ansa na wɔapene ama Deɛ nti aware na no wo ne aba. bɛrima no nko ara nkɔ? Me Sɛ na wɔn mehwɛ se sɛ ɛne ɔteɛ na bɛrima no ɛyɛ mmra. haw. Deɛ Ase nti na na ɔma wopɛ ka. obi aka ho? Adɛn na wo ne bɛrima no nko ara nkɔ? Aha, sɛ yɛkɔɛ no, afe na ɔma ka o. Me nana mo kae. Saa me maame ne ne maame mo no, ɔmo kae. Ɛna Sɛ mekyerɛ me sɛ ne wɔn bɛrima no aka sɛ mmra. wo ne bɛrima no mmra, ɛnyɛ saa na wɔn kae? Ah. Ɛna mebisa sɛ deɛ nti na wo ne no ankɔ? Me me ɔkae no deɛ me me nka nkyerɛ ɔmo sɛ bi ade se na ɛba. Me ɔmo kae no, na meka kyerɛ ɔmo plain sɛ yɛnyɛ sika nsan nsan mma ɛmma biem. Efisɛ lɔre fare no so. Yɛnyɛ saa sika no nsan mma. Nti Adɛn, wode mo ɔmo mo ntwɛn. na moakɔ moadi nkan akɔ hɔ pɛn anaa? Mhm, yɛnkɔ da. Na ɛ, wo nko ara na akɔ ɛ, mɛboa? Mpakyɛw. Na woka sɛ yɛnnya sika nsan mfa nkɔ no, ɛno na asɛ deɛ wo ne no akɔ hɔ da ɛna wosan ne no rebɛkɔ ne mprenu soɔ? Me na mekɔeɛ. Ɛna Exactly. ɔmo kaa sɛ Enti wɔn nso yɛmmra. wɔne no mmra. Na woka kyerɛɛ bɛrima yi? Meka kyerɛɛ no na ɔno no, wantie me m'asɛm a ɔka, ɔfrɛɛ me maame. Ɛna me maame kaa sɛ ɔmo se gye sɛ yɛba. Asɛm a ɔka kyerɛɛ me maame ne sɛ wate ɔne ne wɔfa ɛbɛba ɛne me. Ɛna me nso ɔfrɛɛ me ka kyerɛɛ me sɛ wo maame se yɛn mmla o. Na maka kyerɛ no sɛ yɛne wo wɔfa no yɛate yɛbɛba. Ɛna me kae sɛ anti me na meka kyerɛɛ ɔmo sɛ yɛnnya sika mba no. Na Kyerɛ sɛ sɛ me mate bɛrima no anka anaasɛ ankyerɛ dɛn? wo sɛ wonnya sika ntua hyɛntiadeɛ? Wɔka kyerɛ wo sɛ wo wɔno ne wɔfa no wonnya sika ntua anaa? Me deɛ me na metwen sɛ ɛyɛ ka. Ɛnyɛ ka, mmom wompɛ sɛ wode bɛrima bɛkɔ abusua hɔ. Ɛyɛ wo fɛ de, wompɛ no because wo maame se mommra. Mommra no, wo na abɛka saa ama bɛrima no. N'ani abere, enti baabi a ɔbɛnya ne sika bi a wɔde wo bɛkɔ bia no, wɔde wo bɛkɔ. Wo a woammɔ no amaneɛ, but wokasa de ma no, wɔka kyerɛ wo sɛ wɔnnya sika mfa wo nkɔ. Me na wanka sɛ me medwen sɛ sika ho ayɛ den. Dabi, nye Nti sika na ho ayɛ yɛyɛ den no sɛm. biribiara nkakra Na nkakra. ɛneɛ Efisɛ me wɔ maame ayi a wɔba me abɛyɛ family wo ho adeɛ ankasa na nka kasa wɔ ha wɔnkɔ o. wo maame ne wo papa hɔ. Wɔbɛyɛ Me wo ho maame ne adeɛ. papa deɛ Sɛ ɔmo wɔnyɛ ne me awura nana di yɛ a, wɔ ha yi a ɔmo gye e, yɛn wo o. se wɔ agye so wɔayɛ wo ho adeɛ ansa na wɔbɛtra ne fie ɔdɔ watu wo tiri nsa deɛ. But wo ne no rekɔ abusua hɔ nso wo se wonnya sika ɛmfa wo nkɔ. Ebesi dɛn woayɛ ho adeɛ? Sɛ menim sɛ abusua no, ɔno nti o. Abusua no, sɛ ne me ɔmo a ɔmo wɔ ha sei a, menim abusua no ɔmo nti nyɛ wei na ɛbaeɛ no a, nka me maame abusuafoɔ nka menim ɔmo. Nyɛ wei na ɛbaeɛ nka me maame abusua menim ɔmo nti ɔmo ka asɛm ka asɛm a, boy no wonim store teɛ nti wɔ abusuafoɔ nti nka wei amma a, nka ɔmo ka ne sɛ yɛ me nsan mfa ne nyinaa nsan mfa nka nsan mfa mmla. Ɛno deɛ ɛmfa ho, ɛyɛ amammerɛ. The fact sɛ barima bi aba na ɔbɛyɛ wo ho adeɛ no deɛ, amammerɛ no ɛwɔ sɛ wodi soɔ. Ɛneɛ sɛ nka ɔmmɛtu wo tiri nsa, ɛneɛ sɛ nka ɔnyɛ wo ho adeɛ. Na wo woretwɛn sɛ ɔnyɛ wo ho adeɛ, but nneɛma a yɛbɛyɛ adi nka ne ansa a yɛde akɔyɛ ho adeɛ no, wompɛ sɛ wobɛyɛ. Na ɛbɛsi dɛn na woatumi ayɛ ho adeɛ? Na sɛ nka yɛka nka tiri nsa deɛ ɛyɛ sɛ nka ɔde kɔma me papa. Nso sɛ me papa ka sɛ me maame mo me nana mo na ɛngye, ɛna ɔmo gyeeɛ. Ɛno deɛ ɛda nso. Sɛ wɔ wo se wɔnyɛ wo ho adeɛ ankasa etiri nsa no wɔn bɔ wɔn amaneɛ but awareɛ no wo se wɔnyɛ wo ho adeɛ ankasa ankasa deɛ wɔn ntumi nyɛ no saa. Wɔn ntumi nyɛ ne Ɔmo saa nti wo tie bɛrima o yi koraa wɔn ma kɔmpleni nti ma adɛn na tie wo o. kɔmpleni ma no. Ɔno no tie me ma me maame mo ɔmo kaa sɛ yɛnyɛ biribiara wɔ ha na eduru sɛ awale no tam so a ɔmo bɛba. Nti ɔmo kaa saa na me nso meka kyerɛɛ bɛrima no nti afei de mahu deɛ ɛha ɔmo a ɔmo kaa sɛ afei deɛ mensan ne bɛrima no Saa nsan mmra. pɛpɛɛpɛ na ɛteɛ. Ɔmo Wonnim na nea ɛkaa saa o, aka wɔn yɛdii a wɔn kan se fa kaeɛ bɛrima no. no bra ɛno nti na ɛwɔ sɛ ɔka kyerɛ no na mo korɔ. Wofɛre sɛ wode bɛrima no bɛkɔ kurom Me hɔ? memfɛre Me, o. saa na mehu no. And I put it to Memfɛre you, dɛ memfɛre. wofɛre sɛ wode no Memfɛre bɛdi but ɔno w'akyi no akorɔ. asɛm a Nti me na maame amfa dii no kan ankorɔ kaeɛ no. no na menam Papa. so. Ma, maame, woadi mfeɛ sɛn? Mpakyɛ mewɔ 23. 23 years okay ma papa woka kyerɛ Hannah sɛ wonyae um, n'adwuma ɛyɛ decoration no because wonya brɛ ma wo. Ah, me me wɔfa ka sɛ. Nipa tó kasa kɛse wɔn sɛ deɛ ɔbaa ne si kasa. Me wɔfa ka sɛ saa adwuma no. Me ma. Wɔn nsa nkasa kɛse mente. Me wɔfa sɛ saa mma ne adwuma no adwuma no ɔyɛ mma ne nya na mempɛ adwuma foforɔ ma no yɛ. Wɔ deɛ nti na wɔfa se ma ne nyae n'adwuma wɔ abere a Wo wo kɔhunu no no wɔno na kɔsua n'adwuma me me mebisa wo. Ɔno ɔse ayi na question no deɛ ɛhu. Ɛneɛ na wɔsɛ nka wopɛ ɔbaa foforɔ na ɔbaa a wɔnyɛ dɛ na ka kyerɛ wɔfa ɛwɔ sɛ wopɛ wɔbaa a wɔnyɛ decoration decoration yɛ ne profession na wowaa no. Ɔno koraa ka sɛ ɔno ɔwura mu nkyɛn nti ɔno kɔ ɔbɛgyae. Dabi, sɛ wo anka ankyerɛ no sɛ ɔnyae a, ka ɔno nso n'adwene maa so sɛ ɔbɛgyae. Ɔ, ɔ, ɔno na ɔdi kan koraa kae. Ɛnyɛ ɔno na ɛdii kan kaeɛ. Wo se wo wɔfa se mokɔ ware ɔbaa, ɔbaa no wɔnkɔ sua ne nsa ano nnwuma a ɔde yɛ adwuma, wo se gyae. Ɔ, ɔ, na ɔka, ɔdi kan aka kyerɛ no da. Wani, ɔnii kan nkaa biribiara nkyerɛ wo. Wo se ɔnyae because ɔnya time ma wo, ɛnte saa? Mpakyɛ, manka sɛ ɔnya time, ɔno koraa ɔse ɔbɛgyae. Wo ne no, wo deɛ wo bɛku me nnɛ. Meka kyerɛ me sɛ ɔno ɔka sɛ ɔno ɔbɛgyae, owura mu nkyɛe. Ɛno deɛ, ɛno deɛ me me menye nni. Decoration adwuma no deɛ na ehu wɔ ho a, wofa wowɔ fa se yɛ hu. Maame ɛyɛ funu ho asiesie anaasɛ ɛm wedding ɛne wei mu na mokɔ mokɔ bɔ? Mpakyɛ yɛ funu wedding ne biribiara. Aane, obi ayɛ saa adwuma no de ayɛ yie, enti sɛ ɔno se no na ɔpɛ a, ɛnni sɛ moka kyerɛ no sɛ gyae w'adwuma, na wonyae no ɔmɛyɛ dɛn? Ɔgyae a na deɛn na wobɛyɛ de ama no? Ɛyi, ɛyi, dabi mebisa wo, mese, wonyae na ɛdeɛn na ne woaprepare sɛ wogyaeɛ no? Me, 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 mede adwuma wei na ɛma no ayɛ, mede wei na ɛma no ayɛ, ɛmu deɛ he? Na ɔsɛ ɔbɛgyae na ɔsua tie na watoa so. Ɛna owu ana na wopɛ sɛ wogyae w'adeɛ dada anaa? Mpakyɛ daabi. Ɔno na ɛkaa sɛ ne wɔfa mo si ehu no nti mengyae na ɔnya time ma me. Yɛdii kan kɔɔ fie hɔ nso ɔmo dii kan kae sɛ adwuma bɛ na ɔyɛ na mese mpo meyɛ decoration na ɔse aa ɛduru hɔ anhwɛ a wobɛgyae. Ne nana no na ɛkaa saa na me deɛ mpo mesereɛ na me deɛ meyɛɛ dinn. Nti ansa na ɔno ɔbɛka aka ho no na me deɛ me bu fɛ megyae sɛ bɛrima me ne wo te deɛ ɔse wompɛ deɛ ɛsɛ megyae na mefa mesan atoa me hairdresser so. Deɛ saa mistake no deɛ me me m'ani nye ho sɛ ɔbaa yɛ n'adwuma na ɔbɛhyia bɛrima na ɔbɛka kyerɛ sɛ gyae w'adwuma a woyɛ na bɛtena fie bɛnoa aduane ma me ni bɛsi me nneɛma na mpakye wo ɛyɛ sɛ a mɛkyɛke ama wo sɛ de me kɔ adwuma no sɛ me bosome megye 200 million a mebɛtena fie no me ne wo kɔ agreement wobɛtua 200 million de ama me because ewiase no biribi ni wɔ ɛyɛ permanent ɛyi ɛyi Eric so ate aseɛ Biribi anyɛ na wommisa wo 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 wɔfa no sɛ ɛberɛ a wɔkɔ ware ne yere no adwuma a na ne yere yɛ ɔmaa ne gyae yɛ anaa? Eh? Wo wo 30 years wo eh, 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 condition bi ani wɔ ɛyɛ permanent. Wowɔ store kakra. Nyame mfa saa mma. Asɛm na mede ka. Da ko wobɛda asɔre ɔbɛba ne gya tɔ mu a biribi ahye dworobɛɛ. Woama wo yere agya yi abɛtena fie mpakyɛw saa da no mobɛyɛ dɛn? Kwan bɛn so na mobɛfa so adidie? Ebesi dɛn na mubedidie? Biribiara tumi si. Wobetumi ayare na wɔasi yɛtɔn container no ne store no mu nneɛma nyinaa na yɛde hwɛ woɔ. But ɔbaa no wɔ nsaano dwuma a saa berɛ no ɔno na ɛkɔyɛ na wasopɔɔto fie kakra nkakra kɔpem sɛ wobɛsan agyina wo nan so bio mu. Gyae adwuma gyae adwuma saa deɛ m'ani nnye ho. Wadi kan aka o, ɔsɛ ɔnka no koro ntaa. Ae wadi kan kaa sɛ ɔnyaee, ɔde n'ano na aka nti no woahwɛ no, wagyae a wadi lotto, wanyae nso a mo mmienu nyinaa mode abɔ bra. Ɔbaa no so wotu fon dodo. Ma mpakyɛw, mekɔ kasa, Mente. kasa kɔ meka kɔ menu kasa na mɛyɛ dɛ tu fon. Hwɛ, mo a monim kasa no, mo ani moka baako to hɔ a, agye sɛ yɛde yɛn ti kɔhyɛ gya mu. Ma Hmm? Mo a monim kasa, ɔboa. ɔse wotu fon. Mpakyɛw ɔboa. Wontu fon ma da. Ok. Enti Hannah fon bɛn ɛna. Ɔno deɛ ne fon deɛ me deɛ me ɛfon mpo otu deɛ ɛnyɛ me ya mpo ɛ me ɔka ɛnyɛ me ya but wei ɔka na ɛyɛ me ya 3 days na wɔn. Dabi dabi ɛfon bɛn na ɛyɛ a otutu ma woɔ ɛnyɛ wo ya koraa me mepɛ sɛ me tie. Obi a wobisa no asɛm a ebi a nipa asɛm ɛsɛ ayɛ sɛ a nti deɛ ansa na wayi w'ano ada mebisa no asɛm ee wohyɛ hɔ mawu anka wontee ansa na ɔbɛyi na mebisa no sɛ ah nti me a wotumi fon saa ma me ae matu na m sɛ ee obi a nti me na metu saa fon no kyerɛ wo a nka ɛbɛyɛ wo dɛ sɛ woafrɛ me bisa wo sɛ me ho te sɛ meka sɛ mawu anka wonte a nka ɛbɛyɛ wo dɛ na me ɔka yɛ na me deɛ meyɛ din na me deɛ meka tee no nti na ne girl wɔ me hɔnom a mekyekyere na meka sɛ wodɛ makyekyere girl awie nti mabɛgye wo girl kɔ na me na menante bɛgye yɛ nti nante bɛgye w'adeɛ kɔ nti antiri adekyɛ na ne wɔfa mbae na wɔn bɛka sɛ ne wɔfa sen sɛ mɛmɛ sɛ ne ho anim wɔ bɛhu me na wa mɛmɛtu ne phone so watu me phone nti ɔmmɛgye n'adeɛ na mo nso meka sɛ an watu me phone a mbu afu nti me so ɔmmɛgye. Biribi akɔka papa a ɛnyɛ krɛdɛ. Ɛm wo se ɛyi ɛm Eric wo se ɛdeɛn na saa asɛm no deɛ wo baeɛ wo kae sɛ wo kae ampa ɛdeɛn nti na ɛmaa wo kaa saa asɛm no. Ɛna na meka sɛ ɔmmɛku nsu ma sɛ memfa mmɔ paa no na me bo afu sɛ ɔbaa me ne wo te na ɔsɛ memfa sika mmɔ paa me adwene sɛ ɔbisa me sika a mɛka mede abɔ mede abɔ su paa memma no sika bio. Nti deɛ asɛm na ɔkaeɛ? Meka wɔ me tirim no wamisa saa saa deɛ wamisa me sika. Ɔkaa sɛ ɛma a wokaa sɛ wawu anka wate. Ah ɔsɛ ɔfrɛ me sɛ mekyia wo na mese megye wo so nti wohyɛ hɔ na mese ah na anka mawu a anka wayɛ dɛ wate na me werɛ paa ne saa. Ɛyɛ wɔhyɛ hɔ ae sɛn ano ɛden deɛ but ɛyi Hannah wɔde yaw ɛna ɛkaa saa asɛm no kyerɛ sɛ watu wo tiri nsa wo wɔfa aka akyerɛ wo sɛ sɛsi a bɛrima na bɛtu tiri nsa no deɛ wotumi kɔ ne hɔ sɛ bɛyɛ a ɛyi sɛsɛ deɛ sɛ yɛhwehwɛ wo a yɛbɛhu sɛ wɔ hɔ ɔno ne hɔ na wohyɛ ne nyinaa akyi wonkɔ na ne nyinaa nso ɔma wo kakra wogye woba store no mu a ebi adeɛ baako mmienu bi wobɛyi na wode akɔ but wohwɛ ɔno ne well being na wosɛ kɔ akɔbisa sɛ ne ho te sɛn wopɛ sɛ wohu sɛ wopɛ sɛ ne ho yɛ a ɛka ate ne nkyɛn. Ma mimmisa wo, sɛ ebia wo na woyɛ barima, barima yi, wo woyɛ barima yi, ɛna ɔno yɛ wo, wabetu wo tiri nsa, wohia biribi a ebia wobisa no ɔde ma wo, woba store hɔ biribi wo kɔn dɔ a wobɛyi, ne nyinaa akyi womma ne hɔ, na wo, ɔbɛ, barima no asan Ɔbaa no abɛbisa wo wo sɛ ɔho te sɛn a, ɛnka deɛ kyerɛ no. Oh, me deɛ sɛ mebɛka sɛ me ho yɛ. Wo ho yɛ ɔho. Sɛ me me menim sɛ Wo nka wo nka sɛ ho yɛ. Wo wo tua wo tua mepakyɛw bɛrima yi fie wonim hɔ. Menim hɔ. Exactly wonim ne fie mpo na wahunu ne dɛm. Ne fie wonnim wɔhunu ne dɛm sɛ yɛpra hɔ sɛ yɛpepa hɔ sɛ yɛyɛ yɛyɛ dɛn ɛwɔ mu sɛ wɔhunu wo no no wɔyɔ ɛno nti sɛ wɔbɛtumi ayɛ anka nka ɔmfa baa koraa but ɔ wa wayɛ lonely enti wɔpɛ wɔ baa bi a ya ɔbɛboa no nkakra nkakra ɛno nti na wɔbɛtu wo tiri nsa no. Wonnim ne dɛn? Maame, sɛ wo nua de wei di wo a, anaa wo nua barima bi na akɔgye wɔ baa bi tiri nsa, ɛna ɔma wɔ baa no sika biribi ani na wo nua barima no baa no ma ne hɔ a, Hana anka ɛbɛyɛ wo dɛn? Mebisa wo asɛm o, Hana, yɛmfa sɛ wo nua barima nie, yɛmfa no saa, wo nua barima ne Eric, ɛna wakɔhyia wɔ baa bi, wakɔto wɔ baa no tiri nsa, wɔ baa no agye. Wɔma baa no sika. Wɔbaa no tumi ba ne store no mu na wabeyi nneɛma anaa wabeyi nneɛma one two three bi na wɔde kɔ. Wɔbɛyi mmerɛ wo nua bɛrima no hɔ a wɔse da. Sister, ka w'ani bɛgye ho. Daabi. Me ah, mese ka w'ani bɛgye ho. Daabi. W'ani nnye ho nti deɛ nti na adeɛ a yɛde yɛ wo nua bɛrima a w'ani nnye ho no wo nso wode yɛ obi nua bɛrima. Sɛ me nua bɛrima nso nkɔfa obi ba ntutu fam ma no saa. Ebia ɔka sɛ ɔbɛka akyerɛ no nti a ɔma ɔnkɔ no hɔ. Woahunu relationship bia mu a ɛmu dwo? Woahunu relationship bi a ɛmu dwo da? Anyɛ bia no wobɛnya nneɛma baako mmienu bi but ɛgyina wo wo so. Ɛna ɛfon no nso no wo se wɔ wɔ tam a na ɔnyɛ wo ho adeɛ no wɔtu fon ɔmmɛtu wo tiri nsa no but wɔ starte tu wo tiri nsa berɛ a wɔtu fon. Ɛnti a meka kyerɛ wo sɛ wohyɛ no ahoroba. Womma ne hɔ. Ne dan kura wonnim, ne fie kura wonnim. Wosɔre a na wɔfrɛ no wɔ fon so abisa sɛ ne ho te sɛn. Na mese ɛfo no na otu. Mefisɛ odi kan yɛ me bi ɛma meka kyerɛ sista no a ɛnam ne so ma mehuu no no. Na sista mpo ka sɛ ɔhwɛ na sɛ mmoa me a mene ne ngyae. Na mese daabi efisɛ me mehwɛ me ɔnhuu me da na ɔdɔ yɛ ma me nso no ɛyɛ. Efisɛ obi a me ho ɔden no ɔnyɛ saa ma me. Na otu me saa nti me meka kyerɛ sista no na sista no mpo ka sɛ ɔde yɛntwa so. Sista, ɛberɛ a woka kyerɛɛ Mercy no a Mercy tuu wo foɔ sɛ wontumi agyae no, adɛn na woannya yeɛ na wotra hɔ ama no bɛtu wo tiri nsa? Sɛ ɛnɛ yɛ no deɛ ɛyɛ asɛsɛm efisɛ ɔno ɔka kyerɛ me sɛ awaleɛ ne mprantwe deɛ ɛfunfun wɔ mu nti wode yɛntwa so nti na me meka sɛ obɛgyae. Ɛne ɛne mene because woatena ho ɛno yɛ red flag ɛdi nkan wo ne no atena kakra woahunu sɛ wɔtu fo wɔbɛtu wo tiri nsa biribiara ni hɔ na ɛhɔ no mmom ɛna ɛwɔ sɛ nka wo ne no gyaeɛ na woretwɛn amena ba abɛtu wo tiri nsa ansa na wo ne no agyae sɛ woyɛ ɔyɛ ɔtu wo tiri nsa wie na ɔstartee deɛ a wɔntu yɛ nyinaa wɔyɛ wogye ne sika wɔntu wɔ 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 wɔntu wo tiri nsa nyinaa wogye ne sika ɔtu fo ma wo wogye ne sika ɔtu fo ma wo na wakyerɛ wo asɛ ɔbɛyɛ ɔho adeɛ ɛɛ na ɔyɛ ɔho adeɛ wia na ɔntu fo ma wɔ. Wɔyɛɛ wo ho adeɛ wieeɛ a wɔtu fo ma wo nyinaa nso no, sɛ na wɔ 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 wogye ne sika? Me ɔtu fo ma me deɛ no ɔmma ɔmfa me sika ma me o. Ɔmfa hwan sika ma hwan? Ɔmfa Na me ɛnneɛ sika ma me. ɔstartee yɛ no a wo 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 ɛfo ban ɛna ɛkyɛn sɛ ɔbɛka akyerɛ bɛrima sɛ ne nan ne nneɛma asene? Ɛfo bɛn na ɛkyɛn sɛ wobɛka akyerɛ bɛrima a wɔne no teɛ sɛ wo nneɛma asene, to gu na kɔtɔ foforɔ? Ɛfo bɛn na ɛkyɛn saa? Hana mebisa wo mese, ɛfo wo nti wonim sɛ sɛbe bɛrima ne enti wo koraa mpo no sɛ ebia wo fɛre sɛ ɔde bɛkɔ ofie akɔsie ahata no ɔma ka bɛsi no wɔ ne fie hɔ ara hata no wɔ ne fie hɔ ara ɛwo a wabɛyi abobɔ akɔgu ne dɛm adɛn na woanyɛ no saa? Sista ayɛ den mebisa wo wode kɔ wo fie na nkurɔfoɔ bɛhunu asere wo a wɔno ne fie obiara ni hɔ adɛn na woansi no wɔ hɔ? Sɛ me me dɛ me kaa saa no ɔka sɛ wate. Wate deɛ no ɔno na ɛka kyerɛ wo. Wɔse ne nneɛma ayɛ fi bɛsi. Wose yoo mate meba abɛsi ama wo. Bɛɛma no wɔ dan wɔwɔ fie ɔsi ne nneɛma wɔ ahoma a wɔhata nneɛma wɔ so ɛdeɛ nti na ɛwɔ sɛ ɔsoa na wode kɔ. Wompɛ sɛ ɔbɛsi ne fie hɔ because wodɔ no I put it to you sɛ wo ne Mercy kaa mo tiri pam ho sɛ mobɛdi ne store no mu nneɛma nyinaa ama no asa. Mo bae sɛ mo ba abɛgyegye no adi. Because n'ani nni hɔ, wɔyɛ yafoɔ. Enti mo bae sɛ mo bɛgyegye no adi. Sister. Eric, ɛka sɛ na wabɔ no wɔ ayi ababaa yi ho. 4,000. Mente. 4,000. 4,000 break it down. Break no down na me mu nkonta no. Kyɛ sɛ kyerɛkyerɛ mu ah break no down no na makɔ akyiri kyerɛkyerɛ mu. Sika nyinaa na ma yi. Buna konta wo de bae. Bu ayi. Ɛ mepa kyɛw yi. Susu books. Egu egu susu ɛ ɛ ɛ yi ni mu. Ma yi sika ɛda bank nyinaa makɔ yi sika ɛda ɛda bank enu five. Ɛda bank nyinaa wakɔ yi. Bank aka so etu. Baako ɛyɛ susu savings ni nyinaa ma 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 yi nyinaa sika ɛda ɛyɛ savings 2.5 ɛdɛ. Ɛ ɛyi ɛyi Hana. Maame. Hana mi hia wɔ ha. Nyame yɛ adum efi ada mi hia wɔ ha. Hello Hannah. Mpakyɛ me tie o. Me se Nyame yɛ adom a Efiada me hia wɔ ha. Mpakyɛ me nim hɔ. Yɛ wɔ Kumasi Adum. Yɛ ni baabi aka Adum. Adum deɛ ɔbɛyɛ totɔ nneɛma nyinaa, hairdresser ho nneɛma nyinaa, conditioner, shampoo hwan hwan, ɛha yi ara na abɛtɔ no nti yɛ wɔ Adum. Adum hefa? Makyerɛ wɔ ha nso sɛ wo nkasa. Me Adum me nim Kumasi. Mepakyɛ Adum ɛkɔm. Na adum akakwa mi nim adum. Ah, wote hene na eh sister. Wɔn wosi wotu fon bi na wotu ma me no. Menim hɔ. Wobɛtumi a ahwɛ nyame anim aka akyerɛ wo sɛ yɛwo wo a woanya mfeɛ 23, 23 years, wo ma adum da. Me adum baabi a menim yɛ ebi a mɛsi wɔ KJT ano mafa figya ase. Ayi KJT ɛhɔ ara ne yɛwɔ yɛwɔ KJT. Hana mese fiada mɛhia wɔ ha. Ana mesrɛ wo mfa m'anomu asɛm nni agorɔ. Ɛnka yie o, na ɛbɛduru hɔ no no woamma. Yɛ no biribiara asomdwie so na yɛnyɛ biribiara bɔkɔɔ so because woyɛ nipa sɛ woda na wodwene a wobɛhunu sɛ aberanteɛ yi woabu no kwasea. But me nsɛm na yɛka yɛ nkɔ nso bu nkwasea sɛ efisɛ me megyae m'adwuma a mede didi ɛbɛtena ɛgyae. Ɛnna mebisa no a, ɔse ɔyɛ kapɛ bi amfiri ne nyinaa mebɔ mema no sika. Mebisa no ɔse ɔnya ɔma no sika. Ɛne na ɛne na wɔyi ato sɛ ɔnya fɔm ne. Mebisa no biara ɔse ɔmo ma no sika. Ɛne nyinaa mema no sika. Ɔkɔ adwuma ɔfrɛ no me sika sɛne no baabi a ɔwɔ biara. Me me deɛ me ɛhɔ no sɛ bɛrima se gyae adwuma na wohwɛ na w'adwuma no ɛhɔ na wonya wo sika fi a sista. Sɛ ɔma sika deɛ nka ɔnyae ɔsɛ mebisa na ɔsɛ master no ma ne sika ɔsɛ wɔn adwuma esua sɛ bɛrima no ɛsɛ wɔn adwuma esua a master ɛma ne sika kasa wɔ fo ɔsɛ deɛ ɔsɛ wɔn adwuma esua a master etua etua mo ka yɛtua ɔmo ka sɛ sɛ master no bɛtua ɔmo ka ɔsɛ tore bi a wo sɛ decoration no kɔ a ɛnyɛ bi a master ɔbɛma ɔna ka kyerɛ sɛ wɔn adwuma esua a master no tua mo ka. Nti wo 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 na aka saa kyerɛ no. Obisaa me sɛ, adwuma no yɛtua ka? Na me sɛ, ah, adwuma ho, wahu adwuma yɛsua yɛtua ka da. Efisɛ bu a one day bu a no ama yɛ kakra. Nti busan, mpakyɛ busan sɛ nti. Nti sɛ nyɛ master na ma me sika nti 20 cedi na ɔde ma me no. Ebu a na metumi di ara pem week anaasɛ 2 weeks. Na sɛ ɛno deɛ wo na apɛ sister ɛno deɛ sɛ wo na apɛ oo ɛ ɛno ara wɔ no ara na wo se wo pɛ ɛna wɔ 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 wɔde ma woɔ no hmm ɛɛ yɛ yɛkɔ a yɛma yɛ sika oh wo nso woka kyerɛ ne sɛ wokɔ a wɔn adwuma a wosua a yɛtua wo ka. So wokɔ yɛ man kakra nti na wɔsɔ ɔka kyerɛ sɛ krakye ee adwuma no deɛ menya yi o na ne kyena because sɛ mekɔ a yɛ menya me sika mesua adwuma deɛ nso master ma me kakra anyɛ bia no sɛ megyae a saa kakra no a master de ma me no wode bɛma me anaa ɛno deɛ ɛyɛ wo wo choice wo a wo choice ɔntumi nfɔso wo sɛ wo wo wontumi ne wo ntra sɛ woda so ɛyɛ wo decoration no a wɔnkɔ na wo nso nkɔɔ baabi. Wo ɛha me paa wɔn sɛ wɔn sɛ wo nua bɛrima na obi de saa yɛ na nka wɔn ti aseɛ nka ɛnyɛ wo dɛ ɛnyɛ fine paa na na wɔn pɛ no paa na wɔn pɛ no so ɔte aseɛ wɔn sɛ sɛ wɔsi gya yɛ adwuma wo deɛ maame bi sɛ ɔsi gya yɛ adwuma ne nya adaagye ma no wo gya yɛ adwuma no mepa so wo nya adaagye ma no. Me sɛ me megyaeɛ na mesan kɔ etreyɛ mu no efisɛ meka sɛ Dabi megyae ɛyɛ na question metena fie saa. Wogyae decoration adwuma no wonya adagye maa no? Menya adagye but ne fie na mankɔ. Adagye a wonya maa no no ne sɛn? Sɛ na mekɔ ne store hɔ. Ɛkɔyɛ dɛn? Ɛkɔ e mekɔgye ebi a ɔse bɛfa wei bɛyɛ ade ma me makɔfa na mabɛkyekyere ama no na mede kɔ akɔma no. Wokɔkyekyere gari? Na mafa Gari mekɔgye na gari akɔfa na kɔ makɔyɛ fie na mede kɔkyekyere? abrɛ no. Gari a wobɛfa kɔ fie kɔkyekyere no ne adagyeɛ. Sister, yɛka sɛ obi nya adagye ma obi a, wonim, wokɔsene nneɛma kakra, wonoa aduane kakra de si hɔ de ma no, woaprapra ne ho kakra, mepakyɛw saa nneɛma wei nyinaa woyɛɛ bi? Aduane deɛ menoa ma no. Deɛ wonoa firi fie na ade abrɛ no. Enti mepakyɛw ne fie hɔ no ɛyɛ wo tan anaa? Because ne fie hɔ koraa deɛ wompɛ sɛ ɔbɛsi koraa, ne fie hɔ yɛ ɔtane anaa? Daabi. Anaa dɛn? Ɔno deɛ ɔno koraa wɔ store no, nka wo deɛ ne fie hɔ na wanoa aduane asi hɔ ama no, wowie agya woapepa hɔ kakra bi apra hɔ kakra bi de ama no, wonoa aduane no wɔ fie na wode abrɛ no wɔ ayi ne container no mu. Emu ɛya. Te sɛ wɔse wabɔ ka. Na ɛno deɛ menka kyerɛ no ɔba wo ba a efiada yɛmfa ntɛ ɛɛm wo ba a ne yɛn nyinaa no yɛatena ase ne yɛaka na biribi atumi awie asomdwoeɛ mu na obi abo atɔ ne yam nte sɛ a aberanteɛ ɔwɔ yawdie na ɛnyɛ sɛ ɛmmoa wo Hannah wote? Mpakyɛw mate. Nti yɛbɛhyia fiada anɔpa ayere so ara ɛmmɔ nine deɛ na wowɔ ha. Mepakyɛ wote? Meda ase. Ɛha yɛ Ezra 94.1 FM na afei Ezra TV Makɔsɛm dwumadie no ɛna wohwɛ na afei nso wotie no. Na. Ama. Sweet mommy. Mm, emu ɔyɛ o. Emu ɔyɛ ɛɛ sɛ na metwɛn aa na ɔbɛba ɔbaa no bɛba no nti no ɔbɛba.